Asomafo no nnwuma ti baako. Teofilo, AKAN ma me yo ne fa nioma Yesu firi ase yo no kyerɛkyerɛ nyinaa de besi da onam ho kronkron so ma asomafo a oyi wo no ahyɛde na ofa no kɔsoro no ho. Wɔn so na namani hu akyiri no. Onam adanse bebree so yi ne ho kyerɛ wɔn sɛ ɔteasefo adaduanan mu ma wohu no no ka Onyankopɔn ahenni ho asɛm. Na ɔne wɔn hyiaeɛ no, ɔhyɛ wɔn sɛ wɔn firi Yerusalem nkɔ. Na mmom wɔn twɛn agya no bɔhyɛ a ɔse. Muti firi m'anum no. Sɛ Yohane deɛ, wɔde nsuo na bɔ asu. Na mo deɛ ɛna yi mu ɛrenkyɛ na wɔbɛbɔ mo asu honhom kronkron mu. Ɛna ohyiaeɛ no, obisaa ne sɛ, Awurade, ɛbrɛ yi mu na wobɛsane de ahenni no ama Israel anaa? Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Ɛnyɛ mo asɛm sɛ mobɛhunu berɛ anaa na agya ahyɛ ato hɔ ɔno ara ne tumi mu. Na mmom sɛ honhom kronkron no nya ba mo so a, mubɛnya ahoɔden na moayɛ m'adansefoɔ Yerusalem ne Yudea nyinaa ne Samaria de akɔpem asase ano no ho a. Na ɔka mu wie na ɔhwɛ no ɔmaa no so ne mununkum gye no firi wɔn anim. Na ɔkorɔ na ɔhwɛ soro haa no, hwɛ, mmarima baanu bi a wɔhyɛ ntade fitaa begyina wɔn nkyɛn. Na ɔka nso sɛ, Yararia marima, ade na mugina rehwɛ soro yi. Yesu yara wafa no mu nkyɛn kɔ soro yi. Ɔbɛba saa sɛdeɛ mohu sɛ ɔrekɔ soro yi. Ɛno na ofiri bepa a ofrɛ no ngo bepa a ɛbɛn Yerusalem bɛn homeda kwan no so sanko Yerusalem. Na oduru hɔ no, ɔkɔ abansoro dan no mu. Ɛhɔ na Petro ne Yohane ne Yakobo ne Andrea, Filipo ne Toma, Bartolomeo ne Mateo, Alfio ba Yakobo ne Simon Selote ne Yakobo ba Yuda teɛ. Na yɛn mu nyinaa de akoma krokra mpaebɔ mu ara, ɔne mmaa no ne Maria, Yesu ne na ne nuanom. Na yɛn mu Petro sɔre gyina nuanom mfimfini. Na nkurɔfokuo a wɔahyia faako no bɛyɛ nipa 120 na ɔka sɛ, Anuanom, etwa sɛ kyerɛw no ahohom kronkron nam David anum nsɛm so kaa no AKAN no nya ba mu wɔ Yuda a ɔyɛɛ wɔn a wɔkyere Yesu no kwankyerɛfoɔ no ho. Na ɔkaa no fra yɛn, na wonya ɛsom yi kyɛfa bi somoin. Oyi na ɔde deɛ ɛntina akatua nya asase, na ne nkɔnkɔ bɛwɔ hɔ no. Ne mu pae, na ne yɛmadeɛ nyinaa tugui. Na wɔn a ɔte Yerusalem nyinaa ti, na ɔfrɛ asase no wɔn a wɔn kasa mu sɛ, Hakeldama ase ne mogya asase. Na wɔatwerɛ no nnwom nwoma mu sɛ, Ne tenabea nya amanfo, na obiara ntrɛm. Na ne hwɛ adwuma no, ɔfoforɔ mfa. Enti etwa sɛ mmarima a ɔne yɛn nante bere a Awurade Yesu dii yɛn mu ahemfrɛ no nyinaa, firi Yohane asubɔ so de besi da a wɔfaa no yɛn nkyɛn kɔɔ soro no mu baako, ɛne yɛn yɛ ne sɔreɛ ho adansefoɔ. na ɔde baanu begyina hɔ, Yosef a ɔfrɛ no Barsaba a ɔtoo no Justo no ne Matia. Na ɔbɔ mpaeɛ sɛ, Wo, Awurade a wonim anipa nyinaa koma mu, kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a wayi no, sɛ ɔmfa ɛsom yi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tere ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tenabea no kyɛfa no nsom. na ɔtwe wɔn so ntonto. Ne ntonto no bɔ Matia, na ɔkae no ka asomafo du baako no ho. Asomafo no nnwuma ti mmienu. Na Pentecost da no tɔe no, na wɔn nyinaa hyia faako. Mpo firim no, ahum bi a ɛte sɛ mframa a emu ɔden a ɛbɔ firi soro bae. Na bɛhyɛ efi a ɔte mu no ma. Na kyerɛkyerɛma a wapaapaa mu a ɛte sɛ ogya yiyi kyerɛ wɔn. Na besisi wɔn atifi maako. Na wɔn kronkron yɛ wɔn nyinaa mama. Wɔfiri ase kasa foforɔ sɛdeɛ honhom no maa wɔn sɛ wɔn ka. Na Yudafo bi a wɔyɛ nipa adefɛrefo a wɔfiri wiase aman nyinaa mu ti Yerusalem. Na ani baeɛ no, nipa pii behyiae, na wɔn adwene mu yɛ wɔn sakasaka sɛ obiara tie sɛ wɔka ne kurom kasa. Na yɛ wɔn nyinaa ho dwiri ne nwanwa. Na wɔka sɛ, Hwɛ, wɔn mu wɔkasa nyinaa nyɛ Galileafo anaa? Na yɛ dan ne nyinaa tie ne ayɛn kasa a
wɔwoo yɛn mu yi. Patifoɔ ne Medifoɔ ne Elamfoɔ ne wɔn a wɔte Mesopotamia ne Yudea ne Kapadokia, Ponto ne Asia, Frigia ne Pamfilia, Misraim ne Libia fa a ɛfa Kirene, ne ahɔhoɔ a wofiri Roma, Yudafoɔ ne wɔn a wɔadane Yudafoɔ, Kretafoɔ ne Arabiafoɔ, yɛte sɛ wɔde yɛn kasa ka Nyankopɔn ade kɛseɛ. Na yɛwɔ nyinaa ho dwiri, na wɔn tirim yɛ wɔn kesenee. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, yei aseɛ ne sɛn? na ebinom nso didi fɛw sɛ, nsadakɔrɔkɔ na abo wɔn. Na Petro ne dubaako no sɔre gyinae, na ɔmaa ne so ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yuda mmarima ne mo a mote Yerusalem nyinaa, moahu yei, na momma me nsɛm yi nkɔ mo asom, na yeinom mmoro nsa, sɛdeɛ mususue. Efisɛ ɛyɛ adekyee mu dɔne a ɛtɔ so mmiɛnsa. Na yei ne deɛ odiyifoɔ Yoel kaeɛ no, sɛ Onyankopɔn se, na ɛbɛba sɛ nna a ɛdi akyirɛ no mu no, mehwie me honhom no bi magu honam nyinaa so, na mo mmabarima ne mo mmammaa ahyɛ nkɔm, na mo mmeranteɛ ahunhunu anisuadeɛ, na mo mpanyin asoso daeɛ, na me nkoa ne me mfenaa so nna no mu no mehwie me honhom no bi maguo, na wahyɛ nkɔm, na mɛma anwanwadeɛ aba Nyame ani ɔsoro, na nsɛnkyerɛnneɛ aba asase so ɛfam, mogya ne ogya ne wisie kumɔn, owia bɛdane sum, na ɔsrane adane mogya ansa na Awurade da kɛse a ɛhyerɛ no aba, na ɛbɛba sɛ obiara a ɔbɛbɔ Awurade din no ɔbɛgye no nkwa. Israel mmarima, muntie nsɛm yi. Yesu Nasareni no, ɔbɛma Nyankopɔn de ahoɔdenneɛ ne anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ a ɔno Nyankopɔn no anam no so yɛɔ no mu yi no kyerɛɛ mo, sɛdeɛ mo anso munim no. Ɔno ara na ɔnam Nyankopɔn agyina otuiɛ ɛne ne nim a onim dada so yi no maaɛ no, na mofaa no nam wɔn a onni mmara nsa soɔ bɔɔ no asɛnnua mu kum no. Ɔno na Onyankopɔn anyane no, na wasane owuyɛ ahoma, ɛfiri sɛ ɛntumi ama sɛ ɛtintim no soɔ. Na David kaa ne ho asɛm sɛ, mehunu Awurade m'anim daa, ɛfiri sɛ ɔwɔ me nifa na manhinhim. Yei nti makoma tɔɔ me yam, na metɛkyerɛma ho sanee no, na me honam nso bɛda anidasoɔ mu, ɛfiri sɛ worennya me kra asamaado, na woremma wo Kronkronni nhunu porɔ. Wokyerɛɛ me nkwa akwan, wode w'anim bɛma abotoyam ameme. Anuanom, mma me kwan na menka agyapanyin David ho asɛm pefee menkyerɛ mo sɛ wawu na wasie no, na ne da ɛwɔ yɛn nkyɛn ha de besi nnɛ. Na sɛ ɔyɛ odiyifoɔ na onim sɛ Onyankopɔn de ntam ka kyerɛɛ no sɛ n'asene mu aba mu bi na ɔbɛtena n'ahengua so nti, ohunu yei siei, na ɔka Kristo sɔreɛ ho asɛm sɛ wɔanya no asamaado, nanso ne honam anhunu porɔ. Yesu yi ara na Onyankopɔn anya no. Ɛho adansefoɔ ne yɛn nyinaa yɛ. Afei ɔmaa no so kɔɔ Onyankopɔn nifa, na wonya Agya no nkyɛn honhom kronkron bɔhyɛ, enti na wɔahwie deɛ muhunu na motie yi aguo. Na David ankɔ soro, nanso ɔno ara ka sɛ, Awurade ka kyerɛɛ me wura sɛ, tena me nifa, kosi sɛ mede watamfoɔ bɛyɛ wo nan ase ntiasoɔ. Enti ma Israel fie nyinaa nhunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi a mosɛne no ayɛ Awurade ne Kristo. Na ɔteeɛ no, ɛwowɔɔ wɔn akoma mu, na ɔka kyerɛɛ Petro ne asomafoɔ aka no sɛ, anuanom, yɛnyɛ dɛn? Na Petro sie wɔn sɛ, monsakra mo adwen, na mo nyinaa ma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mu. Mma mo bɔne fɛfire, na mobɛnya honhom kronkron akyɛdeɛ no. Na bɔhyɛ no yɛ mo ne mo mma ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri a Awurade yɛn Nyankopɔn bɛfrɛ wɔn aba nyinaa dea. Na ɔde nsɛm bebree ka ho dii wɔn adanseɛ na otu wɔn fo sɛ, momma wɔnnye mo mfiri nnɛmma abusua kɔntɔnkyen yi mu. ɛna wɔn a wɔde fɛ gyee n'asɛm no ma a wɔbɔ wɔn asu. Na da no ara, wɔde akra bɛyɛ mpensa bɛka wɔn ho. Na okura asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ ne ayɔnkofa ne paano bubuo ne mpaebɔ mu ara.
ne hu ba akra nyinaa so, na asomafo no yɛ anwonwade ne nsɛnkyerɛnne pii. Na wɔn a wɔgyidie nyinaa hyia afaako, na wɔn nneɛma nyinaa yɛ kwasafodeɛ, na wɔtɔn wɔn ahonyadeɛ ne wɔn nneɛma, na wɔkyie mu ma wɔn nyinaa sɛdeɛ ehia obiara. Na daa wɔde akoma koro hyia mu asɔre fie, na obubu paano afie mu de ahosane ne akoma kron di wɔn aduane. Oyi Onyankopɔn ayɛ. Na wɔwɔ animuonyam ɔman no nyinaa anim, na Awurade de wɔn a wɔgye wɔn nkwa ka asafo no ho daa. Asomafoɔ no nnwuma ti mmiɛnsa. Na ɛkɔdɔn a ɛto so nkron a wɔyɛ asɔre wɔ mu no, Petro ne Yohane bɔɔ anan kɔ asɔre fie, na wɔso ɔbarima bi a ɔyɛ bubuani firi ne na yam, a daa wɔde no bɛto asɔre fie pono a wɔfrɛ no fɛfɛ no ano sɛ, ɔnsrɛ wɔn a wɔkɔ asɔre fie no hɔ mmɔborɔhunu adeɛ. Ohuu Petro ne Yohane sɛ wɔkɔ asɔre fie hɔ no, wɔsrɛɛ mmɔborɔhunu adeɛ. Na Petro ne Yohane de wɔn ani hwɛɛ no din kaa sɛ, hwɛ yɛn. Na wɔhwɛ wɔn kom susuw sɛ obenya wɔn ho biribi. Na Petro kaa sɛ, Dwetɛ ne sika deɛ menni bi, na deɛ mewɔ na mede ma wo yi. Nasareni Yesu Kristo din mu nante. Na ɔsɔ ne nsa nifa maa no so, na mmom hɔ ara, ne nan ne ne nan pɔ so yɛɛ den. Na ohuru gyinae, na ɔnantee, na ɔne wɔn kɔɔ asɔre fie hɔ a ɔnam, ɔhurihuri na oyi Onyankopɔn ayɛ. Na ɔman no nyinaa huu sɛ ɔnam na oyi Onyankopɔn ayɛ. Na onim sɛ ɔne deɛ mmɔborɔhunu adeɛ nti, ɔtenaa asɔre fie pon fɛfɛ no ano no. Na deɛ ayɛ no no yɛ wɔn nwanwa ne ahodwiri koraa. Na ɛnam sɛ ɔka Petro ne Yohane ho no nti, ɔman no nyinaa di mmirika behyia wɔn nkyɛn abrana a wɔfrɛ no Salomo deɛ no so. Na wɔn ani so yɛ wɔn yaa. Na Petro huiɛ no, obuaa ɔman no sɛ, Israel mmarima, adɛn na woyi ho yɛ mo nwanwa? Anaasɛ, adɛn na mohwɛ yɛn haa sɛdeɛ yɛn tumi anaa sompa na yɛde maa no nante yei? Abraham ne Isak ne Yakob Nyankopɔn, yɛagyanom Nyankopɔn, na wahyɛ n'abɔfra Yesu a muyii no maaɛ, na mopaa no Pilato a obu atɛn sɛ obegyaa no anim no animuonyam. Na mopaa Ɔkronkronni ne Ɔteneneeni no, na mosrɛɛ sɛ wɔmfa odifoɔ nkyɛ mo, na nkwa hene no deɛ mukum no. Ɔno na Onyankopɔn anyane no afiri awufoɔ mu. Ɛho adansefoɔ ne yɛn, na ɛnam ne gyidie so na ne din ahyɛ oyi a muhu no, na munim no yi din. Na gyidie a ɔno maaɛ no na ɛmaa no akwahosan yi wɔ mo nyinaa anim. Na afei anuanom, minim sɛ nim a munim nti na moyɔɛ sɛ mo mpanimfo ara. Na Onyankopɔn ama deɛ ɔnam n'adiyifoɔ nyinaa anum ka too hɔ sɛ Kristo no behunu amane no aba mu sa. Enti monsakra mo adwen, na mondaa mo ho, na wapepa mo bɔne, na ɛyɛ a ahodwoɔ nna afiri Awurade anim aba. Na wasoma deɛ ɔyi no asi hɔ ama mo dada no, Yesu Kristo no a ɛsɛ sɛ ɔsoro gye no, de kosi bere a ɔbɛhyɛ nneɛma a Onyankopɔn nam n'adiyifoɔ kronkron anum firi teteete kaeɛ no nyinaa anam. Na Mose nso kaa sɛ, odiyifoɔ a ɔte sɛ me na Awurade mo Nyankopɔn bɛma no so ama mo nuanom mu. Ɔno na muntie no, sɛdeɛ ɔbɛka akyerɛ mu nyinaa. Na ɛbɛba sɛ ɔkra biara a ɔntie odiyifoɔ no ɔbɛsɛe no afiri ne man mu. Na adiyifoɔ nyinaa efiri Samuel so ne wɔn a odi soɔ no, dodo a ɔkasaeɛ, wɔn nso kaa nna yi ho asɛm. Mo ne adiyifoɔ no ne apam a Onyankopɔn ne mo agyanom pamyɛ no mma. Sɛ ɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, na w'asefoɔ mu na wɔbɛhyira asase so mmusua nyinaa. Mo na Onyankopɔn nyanee n'abɔfra no ɔsomaa no mo nkyɛn kane sɛ ɔmfa dane a ɔbɛdane mo nyinaa afiri mo bɔne mu no nhyira mo. Asomafoɔ no nnwuma ti 9. Wɔkasa akyerɛ ɔman no, asɔfoɔ ne asɔfie safohene ne Sadukifoɔ baa wɔn so, na ɛyɛ wɔn ahi sɛ wɔkyerɛkyerɛ ɔman no. Na ɔka awufuo mu sɔre wɔ Yesu din mu,
na ɔkyere wɔn de wɔn kusie sɛ adeɛ nkye efiri sɛ na enwunu adwo enso wɔn a wɔte asɛm no mu bebree gidie na mmarima no bɛyɛ mpem num. Ɛbaa saa adeɛ kyeɛ no wɔn atitire ne mpanimfoɔ ne twerɛfoɔ behyia Yerusalem ne ɔsɔfopanin Hana ne Kayafa ne Yohane ne Alexandro ne dodo a ofiri ɔsɔfopanin abusua mu. Ɔde wɔn begyina wɔn mfimfini bisaa sɛ, tumi bɛn mu anaa din bɛn mu na moyɛ ɔyɛ? ɛna Petro a honhom kronkron ahyɛ no ma no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔman atitire ne mpanimfoɔ sɛ nnɛ obusa yɛn ɔyarefoɔ yi yie ho asɛm sɛ ɛdeɛ na ama no di mu a mo nyinaa ne Israel man ne nyinaa nhunu sɛ Nasareni Yesu Kristo a mobɔɔ no asɛnnua mu a Onyankopɔn nyaa no firi awufoɔ mu no din mu ɔno mu na gyina mo anim a ne ho asane. Oyi ne ɔbo a mo abantofoɔ amuo no na abedi ntwiaso ti. Na nkwagye ni obiara mu, nanso din foforo ni soro ase a ɔde ama wɔ nipa mu a ɛsɛ sɛ ɔgye yɛn nkwa wɔ mu. Na ohuu Petro ne Yohane nam, na ɔtee sɛ ɔyɛ nipa a wɔnsua nwoma da, na mmom ɔyɛ mpapahwekwa no, ɛyɛ wɔn nwanwa. Na ohuu wɔn sɛ ɔne Yesu na ɛtenaeɛ. Na ɔhwɛɛ onipa a wasa no yare a ɔne wɔn gyina hɔ no, wɔanyɛ hwee anka ntia wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔmfiri dwam hɔ mfiri adi no, otu wɔn mu agyina sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛyɛ nnipa yi? Na wɔahu nsɛnkyerɛnne a wɔnam wɔn so ayɔ, ada adi wɔn a wɔte Yerusalem nyinaa anim, na yɛntumi nsane. Na deɛ ɛbɛyɔ na ɛrenkɔ so ntrɛ ɔman no mu ne sɛ, ateatea na yɛbɛteatea wɔn sɛ, wɔnka din yi ho asɛm nkyerɛ onipa biara bio. Na ɔfrɛɛ wɔn hyɛɛ wɔn sɛ wɔnka asɛm, nso wɔnkyerɛkyerɛ Yesu din mu koraa. Na Petro ne Yohane buase wɔn sɛ, sɛ ɛtene Onyankopɔn anim sɛ yɛtie mo sene Onyankopɔn a, mummu atɛn. Na yɛn deɛ yɛntumi, gye sɛ yɛka deɛ yɛhunu na yɛateɛ. Na wɔteatea wɔn bio no, ogyaa wɔn. Na ɔman no nti wɔnhunu sɛdeɛ ɔbɛtwɔn aso, ɛfiri sɛ deɛ asie no nti wɔn nyinaa hyɛ Onyankopɔn animuonyam. Na onipa a ɔyɛ ayaresasa nkyerɛnne yi wɔ ne ho no adi boro mfinhyia 40. Na ogyaa wɔn no, ɔbaa wɔn a wɔmfɛ kuo mu, na ɔbɛkaa deɛ asɔfo mpanin ne mpanimfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn no nyinaa. Na wɔteeɛ no, wɔde akoma korɔ ma wɔn ne so ma Onyankopɔn sɛ, Awurade, wa wɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Wɔnam Honhom Kronkron so de yɛn agya David a wɔyɛ w'abɔfra no ano kaa sɛ, adɛn nti na wiase ama yɛ gyegyeegye, na amanaman susu adehunu. Asase so ahemfo sɔre gyina, na atitire hyia faako sɔre tie Awurade ne ne Kristo no. Na wɔhyiaa ampa tie a w'abɔfra kronkron Yesu a wɔsraa no no. Wɔne Herode ne Pontio Pilato ne amanaman ne Israel man. Sɛ ɔrebɛyɛ deɛ wɔn nsa ne wagyina aka to hɔ sɛ ɛnyɛ no nyinaa. Na afei de Awurade, yɛwɔ no ateatea, na ma wɔn nko amfa nnam nyinaa nka w'asɛm. Bere a wɔtena wɔn nsa sayadeɛ, na wɔnam w'abɔfra kronkron Yesu din so yɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ yi. Na owie asɔre no, faako a wɔhyiaeɛ hɔ, wɔsoeɛ, na Honhom Kronkron hyɛ wɔn nyinaa ma, na ɔde nam ka Onyankopɔn asɛm. Na wɔn mu bebree a wɔgye diɛ no akoma ne wɔn kra yɛ baako. Na wɔn mu biara nka sɛ ne nneɛma a ɔwɔ ɛyɛ ɔno ara dea. Na ne nyinaa ɛyɛ wɔn kwasafodeɛ. Na asomafoɔ no de tumi kɛseɛ di Awurade Yesu wusɔre ho adanseɛ. Na adom kɛseɛ wɔ wɔn nyinaa so. Nanso na obiara ni wɔn mu a biribi hia no. Na wɔn a wɔwɔ asase anaa adɔn tontɔne, na wɔde deɛ ɔtɔneɛ no tradeɛ bae, de begu asomafoɔ no nan ase. Na ɔkyekyee mu ma obiara sɛdeɛ hia no. Na Yosef asomafoɔ no too no Barnaba ne nkyerɛaseɛ ne afotuo ba a ɔyɛ Lewini a ofiri Kipro man mu no wɔ asase bi. Na ɔtɔn de ne sika no ba begu asomafoɔ no nan ase. Asomafoɔ no nnwuma ti num. Na ɔbarima bi a ne din de Anania ne ne yere Safira kɔtɔn asase bi. Na oyi tradeɛ no bi siɛɛ. Ne yere nso nim. Na ɔde ɔfa bi bae de begu asomafoɔ no nan ase. Na Petro kaa sɛ, Anania,
adenti na Satan hyɛ koma ma sɛ bedi atoro kyerɛ honhom kronkron na oyi asase no tiri ade ebiesie ɛwɔ hɔ no na nya wo dia na atɔn yɛ nso eniwa wo nsɛm adɛn na wo fa saa adwene enye nipa na wadi atoro akyerɛ wɔn na yɛ Nyankopɔn. Na Anania te nsɛm yi no ɔhwe ase wi ne hu kɛse baa wɔn a wɔte yɛn mu nyinaa so. Na mmerante no sɔre kyekyeree no na ɔde ne fira di kosie no ɛbaa sɛ ɛbɛyɛ nɔnhwerɛ mmiɛnsa akyiri no ne yira na onnim deɛ ɛsie no baa mu. Na Petro bisaa no sɛ, motɔn asase no gye saa na ka kyerɛ me. na ɔse, Ane Sara. na Petro ka kyerɛ no sɛ, adɛn na moayɛ no korɔ sɛ mobɛsɔ Awurade honhom ahwɛ yi. Hwɛ, wo na ɔkɔsi ewu kunu no na atiatia aboboa no na ɔbɛsoa wo nso afi adi. na mmrom hɔ a ɔhwee ne nan ase wui. Mmeranteɛ no bɛbɛhuu no sɛ wawuo no ɔsoaa no firi adi kɔsiee no ne kunu nkyɛn. Na ehu kɛseɛ kaa asafo mu no nyinaa ne wɔn a wɔte yɛn mu nyinaa. Na wɔnam asomafoɔ no nsa so yɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ pii ɔman no mu. Na wɔn nyinaa de akoma korɔ wɔ Salomo abranaa so. Na wɔn a aka no mu biara nsi ne bo sɛ ɔde ne ho bɛbɔ wɔn ho. Nanso ɔman no buu wɔn kɛse. Na ɔde nnipa a ɔgye diɛ no mmarima ne mmaa bebree toatoa so bɛkaa Awurade ho. Na ɛmaa wɔde ayarefo firi adi baa mprama so bɛtotoo mpa ne kɛtɛ so. Na sɛ Petro twam a ne sunsum atɔ wɔn mu bi so. Na nkuro a atwa hyia no mu nnipa pii nso behyia Yerusalem de ayarefoɔ ne wɔn ahohomfi ha wɔn bae. Ɔsaa wɔn nyinaa yareɛ. Na ɔsɔfopanyin ne wɔn a ɔka ne ho a wɔfiri Sadukifoɔ fi kurom no nyinaa sɔree na nibere nti. Wɔto hyɛ asomafoɔ no so de wɔn kɔguu kwasafo afiase. Awurade bɔfoɔ behini afiase no apon anadwo na ɔde wɔn firi adi kaa sɛ, monkɔ gyina asɔre fie ɛnka nkwa yi nsɛm no nyinaa nkyerɛ ɔman no. Na ɔteɛ no wɔkɔ asɔre fie ahemadakye kɔkyerɛkyerɛe. Ɔsɔfopanyin ne wɔn a ɔka ne ho no bae. Na wɔfrɛ badwafoɔ ne Israel mma mpanimfoɔ nyinaa hyiae. Na ɔsoma ma wɔkɔ afiase hɔ sɛ wɔnkɔfa wɔn mmra. Na asomfoɔ no kɔɔ hɔ no anhu wɔn afiase hɔ no, ɔsan bɛkaa sɛ, Afiase no deɛ, yɛhunu sɛ wɔato mu yie pɛpɛɛpɛ, na awɛmfoɔ no gyina akyire pono no ano. Nanso yɛhineeɛ no, yɛnhu obiara wɔ mu. Na asɔre fie safohene ne asɔfoɔ mpanyin no te nsɛm yi no, wɔn tirim yɛ wɔn kesene wɔ ho sɛ yie bɛyɛ deɛ ni. Na obi ba bɛka kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ mmarima a mode wɔn gu afiase no gyina asɔre fie rekyerɛkyerɛ ɔman no. ɛna ɔsafohene ne asomfoɔ no firi hɔ kɔkɔfaa wɔn baeɛ ɛnyɛ nibereɛ so, ɛfiri sɛ ne osuro ɔman no sɛ anyɛ a obɛsi wɔn abɔ. Wɔde wɔn ba bɛgyinaa wɔn dwa no mu. Na ɔsɔfopanyin no bisaa wɔn sɛ, yɛammara mo ketee sɛ monkyerɛkyerɛ din yi mu anaa? Na hwɛ, mode mo nkyerɛkyerɛ yi ahyɛ Yerusalem ma, na mopɛ sɛ mode onipa yi mogya ba yɛn soɔ. Na Petro ne asomfoɔ no buaa sɛ, Ɛsɛ sɛ yɛtie Nyankopɔn mmom sene nipa. Yɛagyanom Nyankopɔn nyane Yesu a mosane no dua so kum no no. Ɔno na Onyankopɔn maa no so kɔɔ ne nifa sɛ ɔsafohene ne agyenkwa sɛ ɔma Israel adwensakyera ne bɔne fɛfire. Na yɛn na yɛne honhom kronkron so a Onyankopɔn de ma wɔn a wotie no yɛ nsɛm yi ho adansefoɔ. Ɔteɛ no, etwii wɔn, wotu agyina sɛ obeku wɔn. Na badwafo no baako a ɔyɛ Farisini a ne din de Gamaliel a ɔyɛ mmarakyerɛni a ɔman no nyinaa bu no sɔre hyɛɛ sɛ wɔmfa nnipa no mfiri adi kakra. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Israel mmarima, monhwɛ mo ho yie nnipa yi ho, wɔde mo ne wɔn ebedie yi ho. Na ɛnkyɛreɛ na Teuda ɔyɛɛ ne ho sɛ obi sɔreeɛ. Na mmarima a wɔn ano bɛyɛ sɛ 400 de wɔn ho bɔɔ ne ho. Ɔno na wokum no, na wɔn a wotie no nyinaa hwetee, na wɔyɛ ɔkwa. Oyi akyiri no, Galileani Yuda sɔree ɔkan nanum, na ɔtwe nkurɔfoɔ bebree di n'akyi, na ɔno nso sɛee, na wɔn a wotie no nyinaa bɔ petee. Na afei deɛ, mese mo sɛ, monyi mo ho mfiri nnipa yi ho, na monyaa wɔn. Na sɛ ebia agyina yi, anaa adwuma yi firi nnipa a ɛbɛsɛe. Na sɛ nso efiri Onyankopɔn a,
Muntumi nsɛe wɔn. Na mo a mɛyɛ sɛ mo ne Onyankopɔn mpo na ɛko. Na otie no, na ɔfrɛ asomafo no bae, na ɔhwe wɔn hyɛ wɔn sɛ wɔnkasa Yesu din mu, na ogyaa wɔn. Ɛna ɔde anigye firi badwafoɔ no anim kɔe sɛ wabu wɔn sɛ wɔsɛ sɛ ne din nti ɔbɔ wɔn ahohora. Na wɔanya Yesu Kristo ho asɛmpa no ka ne nkyerɛkyerɛ asɔrefie ne afie mu da biara. Asomafoɔ no nnwuma tinsia. Na nanum asuafoɔ no dɔɔso no, huhuhu ba Helenifoɔ no mu tia Hebrifoɔ no sɛ wobu wɔn ani gu wɔn akunafoɔ so daa ɔhwɛ a ɔhwɛ wɔn no mu. Na dumienu no fra asafokuw no bae, na ɔkaa sɛ, ɛmfata sɛ yɛbɛgya Onyankopɔn asɛm akɔsom apono soɔ. Enti anuanom, mompɛ mo mu mmarima baason a ɔwɔ din pa a honhom ne nyansa ahyɛ wɔn ma. Na yɛmfa wɔn nsi adwuma yi so, na yɛn deɛ, yɛbɛkura asɔre ne asɛm no som mu. Na asɛm no sɔ nnipakuo no nyinaa ni. Na oyi Stefano, ɔbarima gyidie ne Honhom Kronkron ahyɛ no ma, ne Filipo, ne Prokoro, ne Nikano, ne Timon, ne Pamina, ne Nikolao a ɔyɛ Yudafoɔ hokafoɔ bi a ofiri Antiokia. Wɔn na ɔde wɔn gyina asomafoɔ no anim, na ɔsɔre de wɔn nsa gu wɔn so. Na Nyankopɔn asɛm no kɔɔ so, na asuafoɔ no dɔre pii Yerusalem. Na asɔfoɔ no mu pii nso yɛ wɔn asom mmerɛma gyidie no. Na Stefano a gyidie ne tumi ahyɛ no ma no yɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ ɔman no mu. Nnipa bi a ofiri hyiadan a ɔfrɛ no Libatinifoɔ, ne Kirenifoɔ, ne Alexandriafoɔ, ne wɔn a ofiri Kilikia, ne Asiadeɛ no mu sɔree, na ɔne Stefano gye akyinye. Na wɔantumi anyina nyansa ne honhom a ɔde kasaeɛ no ano. Ɛna ɔne nnipa bi hyehyɛɛ ma a ɔkaa sɛ, yɛate sɛ ɔka abususɛm tia Mose ne Onyankopɔn. Na wɔhonyan ɔman no ne mpanimfoɔ ne twerɛfoɔ no mu, na ɔbaa no so bɛkyerɛ no twee no kɔ odwam. Na ɔde adanse kurumufoɔ bɛgyina hɔ a ɔse, onipa yi nyae abususɛm a ɔka tia kronkron bia hɔ ne mmara no ka. Na yɛate sɛ ɔka sɛ Yesu Nasareni yi bɛsɛe ha, na wasakyerɛ amanneɛ a Mose di ama yɛn no. Na wɔn a wɔte dwam hɔ no nyinaa hwɛ no din na ohunu sɛ n'anim te sɛ ɔbɔfo anim. Asomafoɔ no nnwuma tinson. Na ɔsɔfopanyin no kaa sɛ, nsɛm yi te sɛ anaa? Na ɔse, Anuanom ne agyanom monyɛ aso. Anuonyam Nyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ yɛn agya Abraham bere a wɔwɔ Mesopotamia ansa na ɔrebɛtena Haran no. Na wɔka kyerɛ no sɛ, firi w'asase ne w'abusua mu, na bere asase a mɛkyerɛ wo no so. Ɛna ofiri Kediafo asase so bɛtena Haran. Na n'agya wuo akyiri no, ɔmaa no firi hɔ bɛtena asase a mote so na yi so. Na wɔama no agyapadeɛ wɔ mu. Wɔama no anammɔn biako mpo, na ɔhyɛ ne bɔ sɛ ɔde bɛma ɔno ne n'asefo a wɔdi n'akyirɛ sɛ ɔmfa nyɛ wɔn deɛ, nanso na onyanya ɔba. Na deɛ Onyankopɔn kae ne sɛ, n'asefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ ananafoɔ asase so, na ɔde wɔn ayɛ nkoa, na wɔayɛ wɔn bɔne mfirinhyia 400. Na ɔman a ɔbɛsom wɔn sɛ nkoa no, na Onyankopɔn kaa no wɔn ho sɛ, mebu wɔn atɛn, na ɛno akyiri no, wɔafiri hɔ abɛsom me wɔ ha. Na ɔmaa ne twetiakya apam, na ɔde saa woo Isak. Na ne na ɔtwe soɔ no, otwa ne twetia. Na Isak woo Yakob, na Yakob woo agyanom mpanin 12 no. Na agyanom mpanin de nitan tɔn Yosef kɔɔ Misraim. Na Onyankopɔn dii n'akyi, na ɔyii no firi n'amanehunu nyinaa mu, na ɔmaa no adom ne nyansa Misraim hene Farao anim, na ɔde no sii Misraim ne ne fie nyinaa so amra do. Na ɛkɔm baa Misraim ne Kana asase nyinaa so, ɛne ahohia kɛseɛ nso. Na yɛn agyanom nya aduane. Na Yakob tee sɛ aduane wɔ Misraim no, ɔsomaa yɛn agyanom kane. Na deɛ ɛtɔ so 2 no, Yosef yii ne ho kyerɛɛ ne nuanom. Na Farao nso hunuu Yosef abusuafoɔ. Na Yosef soma ma ɔkɔhyiaa n'agya Yakob ne n'abusua nyinaa a wɔyɛ akra 35 no bae. Na Yakob kɔɔ Misraim, na ɔno ne yɛn agyanom wuwui.
na wɔde wɔn baa Sekim bɛtoto ɛda a Abraham de sika tɔ firi Hamorma nkyɛn wɔ Sekim no mu. Na ba a Onyankopɔn kaa ho ntam kyerɛɛ Abraham no bere reduru no, ɔman no dɔre na ɔyɛɛ bebree Misraim, kosii sɛ ɔhene foforɔ bi a onnim Yosef sɔreeɛ. Ɔno na wɔde anitie hyɛɛ yɛn abusua soɔ, na wɔyɛɛ yɛn agyanom bɔne, na ɔma wɔtotoo wɔn mma nkokoa gui, na wɔanya nkwa. Ɛberɛ no ara mu na wɔwoo Mose, na ne ho yɛ fɛ Nyankopɔn anim, na wɔyɛ no abosome 3 n'agya fie. Na ɔtoo no tweneeɛ no, Farao baba kɔfaa no, na ɔyɛne no de ne yɛɛ ne ba. Na wɔkyerɛɛ Mose Misraimfoɔ nyansa nyinaa, na ɔyɛ ɔden wɔ ne nsɛm ne ne yɛw mu. Na odii mfirinhyia 40 no, ɛbaa n'akoma mu sɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ ne nuanom Israel mma no. Na ohunu obi a ɔreyɛ ne bɔne no, ɔgyee ne ti, na ɔtɔɔ deɛ ɔrehyɛ no soɔ no rekum Misraimni no. Na osusuu sɛ anuanom no behunu sɛ Onyankopɔn nam ne nsa so rebɛgye wɔn, nanso wɔanhunu. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔbɛtoo wɔn sɛ wɔɔko, ɛna ɔpataa wɔn kaa sɛ, mmarima, moyɛ anuanom, adɛn nti na moreyɛ mo ho bɔne? Na deɛ ɔreyɛ ne yɔnko bɔne no sum no kaa sɛ, hwan na wɔde wo sii yɛn so panini temmufoɔ? Wopɛ sɛ wokum me, sɛdeɛ nnora wokum Misraimni no. Na asɛm yi nti Mose dwanee, na ɔkɔyɛ ɔhɔhoɔ Midian asase so, na ɔwoo mmabani 2 wɔ hɔ. Na mfirinhyia 40 aduruiɛ no, Awurade bɔfoɔ yii ne ho kyerɛɛ no wɔ sare so Sina bepɔ ho wɔ wuram bi gyafenama mu. Na Mose hunui no, anisoadeɛ no yɛɛ no nwanwa, na ɔtwe bɛne sɛ ɔrekɔhwɛ no. Awurade ne baa sɛ, mene w'agyanom Nyankopɔn, Abraham ne Isak ne Yakob Nyankopɔn. Na Mose ho popoe, na wansi ne bo ankɔhwɛ. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ, yi wo nan mpaboa, na deɛ wogyina ha yi yɛ asase kronkron. Hunu na mahunu me man a ɛwɔ Misraim no amanehunu, na mate n'apinisie. Na masan sɛ merebeyi wɔn, na afei bra na mensoma wo, na kɔ Misraim. Mose yi ara wɔpaa no sɛ, hwan na ɔde wo sii ɔpanin ne ɔtemmufoɔ no? Ɔno ara na Onyankopɔn nam ɔbɔfo a oyii ne ho kyerɛɛ no wɔ wuram no mu no nsa soɔ somaa no sɛ ɔpanin ne ɔgyefoɔ. Ɔno ara na ɔde wɔn firi adi yɛɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ Misraim asase so ne ɛpo kɔkɔɔ mu ne ɛsrɛ so mfirinhyia 40. Wɔyi ne Mose a ɔka kyerɛ Israel ma sɛ, odiifo a ɔte sɛ me na Onyankopɔn bɛma no so mo nuanom mu ama mo. Wɔyi ne deɛ ɔne ɔbɔfoɔ no wɔ asafo no mu ɛsrɛ so hɔ a ɔbɔfoɔ no ne no ne yɛn agyanom kasaa Sina bepɔ soɔ. Na wɔgye nkwa nsɛm no de brɛɛ yɛn no, na yɛn agyanom so ampɛ sɛ otie no, na osum no twenee, na wɔdanee wɔn akoma kɔɔ Misraim. Na wɔka kyerɛɛ Aaron sɛ, yɛ anyame a obedi yɛn anim ma yɛn. Na Mose a ɔde yɛn firi Misraim baa yɛyi deɛ, yɛnnim deɛ ayɛ no. Ɛna wɔyɛɛ nantwie ba nna no mu, na wɔbɔɔ afɔdeɛ ma ohoni no, na wɔn ani gyee wɔn nsa no adwuma ho. Na Onyankopɔn yii n'ani, na ɔde wɔn maa sɛ ɔnsom ɔsoro asafo, sɛdeɛ wɔatwerɛ adiyifoɔ nwoma no mu sɛ, Israel fiefoɔ, mode mmoa ne nnuane abɔ afɔdeɛ ama me mfirinhyia 40 ɛsrɛ so. Mofaa Malok ntomadan ne onyame Refan nsoroma, ahoni a moyɛɛ sɛ mobɛsom wɔn. Na mɛsoa mo akɔ Babylon akyiri nohwaa. Yɛn agyanom nyaa adanseɛ ntomadan no wɔ ɛsrɛ so, sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ Mose no hyɛɛ sɛ ɔnyɛ sɛdeɛ adeɛ a ohunuɛ no teɛ no. Yɛn agyanom sa kaa saa ntomadan yi no, ɔne Yosua de baa amanaman a Onyankopɔn pamoo wɔn firi yɛn agyanom anim no asase so. Ɛte saa ara de besi Dawid berɛ so. Ɔno na onyaa Nyankopɔn anim adom,
na ɔsrɛ sɛ wɔmma no nsi efie ma Yakob Nyankopɔn. Nanso Salomo na osii efie no maa no. Nanso deɛ ɔwɔ sorosoro no nte deɛ ɔde nsa ayoyo mu. Sɛdeɛ odiyifoɔ no ka sɛ, Awurade sɛ, ɔsoro yɛ m'ahengua, na asase yɛ me nan ntiasoɔ. Ɔdan bɛn na mobesi ama me? Anaasɛ ɛhe ne me homebea? Ɛnyɛ me nsa na ɛyɛ oyenom nyinaa. Mo a mo kɔn asene, na moyɛ akoma ne asom mmomronto. Daa mo ne Honhom Kronkron di asie, sɛdeɛ mo agyanom yɔɔeɛ no, saa ara na moyɔ. Adiyifoɔ no mo hwan na mo agyanom antaa no, na wɔkum wɔn a ɔkaa ɔtrenee ne ba no ho asɛm kane no. Ɔno na afei mo ayi no ama ku no, mo a munyaa mmara no sɛdeɛ abɔfoɔ hyɛɛ no nanso mo anni so. Na ɔtee yei mu no, ɔani beree, na ɔtwɛre wɔn se guu ne so. Nanso ɔno deɛ, na Honhom Kronkron ayɛ no ma. Ɔhwɛ soro din hu Nyankopɔn ne onyam ne Yesu sɛ ogyina Nyankopɔn nifa. Na ɔkaa sɛ, hwɛ, mehunu soro sɛ abue, na onipa ba no gyina Nyankopɔn nifa. Na ɔde ne kɛseɛ teɛɛ mu, na osisii wɔn aso, na wɔbɔ kirididi kɔto hyɛɛ no so, na osunsum no firi kuro no mu, osii no aboɔ. Adansefoɔ no de wɔn ntoma gugu aberanteɛ bi a ɔfrɛ no Saulo nan ase. Na osi Stefano aboɔ no, ɔfrɛɛ sɛ, Awurade Yesu, gye me honhom. Na ɔkɔtoo ne nan anim, de ne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, Awurade, mfa bɔne yi nto wɔn so. Na ɔkaa yei no, ɔdae. Asomafoɔ no nnwuma ti nwɔtwe. Na Saulo nso penee ne kum no so. Na da no a, ɔtaa kɛseɛ baa asafo wɔ Yerusalem no so, na wɔn nyinaa hwete kɔɔ Yudea ne Samaria nsase so, gye asomafoɔ no nko. Nso, nnipa adefɛrefoɔ bi siee Stefano, na osuu no pii. Na Saulo deɛ, ɔha asafo no hyɛnhyɛ ne afie mu, ɔtwee mmarima ne mmaa ma wɔde wɔn kogu afiase. Ɛna wɔn a ɔhweteeɛ no kyinkyini kɔkaa asɛmpa no. Na Filipo kɔɔ Samaria kuro bi mu, kɔkaa Kristo ho asɛm kyerɛɛ wɔn. Na nkurɔfoɔ akurokuo no teeɛ na ohuu nsɛnkyerɛnne a Filipo yɛɔeɛ no, wɔde akoma korɔ yɛ aso ma nsɛm a ɔkaeɛ no. Na ahohomfi a ɛwɔ nnipa bebree mu de ne kɛseɛ teɛɛ mu firi adi, na mubuafoɔ ne mpakye pii ho sanee, na anigye kɛseɛ baa kuro no mu. Na ɔbarima bi a ɔde Simon wɔ kuro no mu a, akane no na odi asumansɛm, na ɔyɛ ne ho sɛ obi a ɔyɛ kɛseɛ ma Samaria man no ho dwirii wɔn. Ɔno na wɔn nyinaa efiri nketewa so kosi akɛseɛ so tie no ka sɛ, oyi ne Nyankopɔn ahoɔden kɛseɛ no. Na wɔtiee no efiri sɛ ɔde akɔmfosɛm no maa wɔn ho dwirii wɔn akyɛ. Na wɔgyee Filipo a ɔka Nyankopɔn ahenni ne Yesu Kristo din ho asɛmpa no diɛ no, mmarima ne mmaa ma wɔbɔ wɔn asu. Na Simon no ara nso gyidii, na ɔbɔɔ no asu no, ɔde ne ho bataa Filipo ho. Na ohuu nsɛnkyerɛnne ne ahoɔden ne akɛse a ɔyɛɛ no, ne ho dwirii no. Na asomafoɔ a wɔwɔ Yerusalem tee sɛ Samariafoɔ agye Nyankopɔn asɛm no, wɔsomaa Petro ne Yohane kɔɔ wɔn nkyɛn. Na ɔbaeɛ no, ɔbɔɔ mpaeɛ maa wɔn sɛ wɔnnya Honhom Kronkron, ɛfiri sɛ na ɔmaa wɔn mu biara so, na esunko na wabɔ wɔn akɔ Awurade Yesu din mu. Ɛna ɔde wɔn nsa guu wɔn so, na onya Honhom Kronkron. Na Simon huu sɛ ɛnam asomafoɔ no nsa a ɔde gu obi soɔ no so na ɔde Honhom Kronkron no ma no, ɔde sika brɛɛ wɔn kaa sɛ, momma me tumi yi bi, na obiara a mede me nsa bɛgu no soɔ no, wanya Honhom Kronkron. Na Petro ka kyerɛɛ no sɛ, wo sika ne wo nyira, ɛfiri sɛ woasusu sɛ wode sika ɛna nya Onyankopɔn akyɛdeɛ. Wonni asɛm yi mu kyɛfa anaa apagyadeɛ, ɛfiri sɛ wakoma mu ntene Nyankopɔn anim. Enti sakyera w'adwene firi wo bɔne yi ho, na srɛ Onyankopɔn sɛ ebi a wɔde wakoma mu adwene no bɛfiri wo. Ɛfiri sɛ mahuu sɛ wowɔ bɔnwoma nwunwunu mu, na amumuyɔ homa akyekyere wo. Na Simon buaa sɛ, monsrɛ Awurade ma me, na nea moaka yi mu biara amma me so. Na wɔn deɛ odi adanseɛ, na ɔkaa Awurade asɛm no, ɔsan kɔɔ Yerusalem, na ɔkaa asɛmpa no wɔ Samaria nkura bebree ase. Na Awurade bɔfoɔ kasa kyerɛɛ Filipo sɛ, ɔrekɔ n'afofom kwan a ɛsan firi Yerusalem kɔ Gaza no so.
ɛyɛ srɛ so kwan. Na ɔsɔre kɔe. Na hwɛ, Etiopiani bɛrima bi a ɔyɛ Etiopiafoɔ hema Kandake piani tumfoɔ a ɔhwɛ ne sika nyinaa so ni. Waba Yerusalem abɛsɔre na ɔresan akorɔ. Na ɔtene ti ase na mu kenkan odiyifoɔ Yesaia nwoma. Na Honhom Kronkron no ka kyerɛɛ Filipo sɛ, Kikɔ te aseɛ nam yi ho. Na Filipo di mmirika kɔɔ ne nkyɛn. Na ɔtee sɛ ɔrekenkan odiyifoɔ Yesaia nwoma no, ɔkaa sɛ, wote deɛ worekenkan yi ase anaa? Na ɔse, ɛbɛyɛ dɛn na mɛtumi gye sɛ obi kyerɛ me? Na ɔsrɛɛ Filipo sɛ ɔmforo mmɛtena ne nkyɛn. Nso atwerɛ no mu nsɛm a ɔrekenkan no nie. Ɔde no kɔɔ sɛ odwante a ɔkoku no. Na sɛ adwama atɔ niyifoɔ anim mum no, sɛ nso wammue n'ano ne no. Na ho braseɛ mu, obu no ntɛnkyea. Na busua so, hwan na obetumi akyerɛ, ɛfiri sɛ, oyii ne nkwa firi asase so. Na opiani no buaa Filipo sɛ, bɛsrɛ wo, hwan ho asɛm na odiyifoɔ no reka yi? Ɔno ara anaa obi ho asɛm? Na Filipo buee n'ano, na ofiri Twerɛsɛm no ara so, kaa no Yesu ho asɛmpa no. Na ɔnam kwan so korɔ no, okoduru asuo bi so, na opiani no kaa sɛ, hwɛ, nsuo ni, ɛdɛn na esi m'asubɔ ho kwae? Na Filipo se, sɛ wode w'akoma nyinaa gyidi a ɛwɔ ho kwan saa. Na obuaa sɛ, megye medi sɛ Yesu Kristo ne Nyankopɔn ba. Na ɔhyɛ ma ateaseɛnam no gyinae. Na wɔn baanu sane kɔɔ nsuo no mu, Filipo ne opiani no, na ɔbɔɔ no asu. Na ofiri nsuo no mu ba no, Awurade honhom hwim Filipo, na opiani no anhu no biom, na ɔde anigye kɔɔ ne kwan. Na Filipo deɛ, ɔkɔfiri Asoto, na ɔretwam no, ɔka asɛmpa no nkuro no nyinaa mu, de kɔsii sɛ ɔduru Kaesarea. Asomafoɔ no nnwuma tinkron. Na Saulo a ɔda so home ahunahuna ne okum home gu Awurade asuafoɔ so no kɔɔ ɔsɔfopanyin nkyɛn, kɔsrɛɛ ne nkyɛn nwoma sɛ ɔde kɔ Damasko, akɔhyia daa mu, na sɛ ohuu nnipa bi saa gyidie kwan no mu a, mmaa o, ɔde wɔn homa mu aba Yerusalem. Na ɔnam no, ɛbaa sɛ ɔbɛne Damasko, na mpo firim, hann yɛ firi soro bɛhyerɛn twaa ne ho hyiae. Na ɔhwee fam, na ɔtee nne bi a ɛka kyerɛɛ no sɛ, Saul, adɛn na wotaa me? Ɛna ɔse, ɛyɛ wo hwan Awura? Na ɔse, ɛyɛ me Yesu a wotaa no no. Ɛdi ma wo sɛ wobɛto ɔkafoɔ poma no dadeɛ kotie. Sɔre kɔ kuro no mu, na wɔbɛka wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ. Na mmarima a wɔne no nam no atotɔ remum gyinagyina hɔ. Wɔtee nne no deɛ, nanso wɔanhunu obiara. Na Saulo sɔre firi fam, na n'ani titeeɛ no, wɔanhunu obiara. Na wɔkurakura ne nsa de ne kɔɔ Damasko. Na nansa na onhunu adeɛ, nso onidi na ɔnom. Na osuani bi wɔ Damasko a ne din de Anania. Na Awurade ka kyerɛɛ no ani so ade hu mu sɛ, Anania. Na ɔse, hwɛ me ni Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, sɔre kɔ borɔno a wɔfrɛ no Turodoo no so, na kɔbisa obi a wɔfrɛ no Saulo a ofiri Tarso no akyiri kwan wɔ Yuda fie. Na hwɛ, ɔrebɔ mpaeɛ, na wɔhunu ɔbarima bi a ɔde Anania anisoade hunu mu sɛ ɔreba ne nkyɛn, na wɔde ne nsa ato no so sɛ ɔnhunu adeɛ. Na Anania buaa sɛ, Awurade, mate ɔbarima yi ho asɛm nnipa bebree num sɛ ɔde bɔne pii ayɛ w'ahotefoɔ wɔ Yerusalem. Na ha yi nso, wɔnyɛ tumi afiri asɔfoɔ mpanin no nsɛm sɛ ɔnkyere wɔn a wɔbɔ wo din nyinaa. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, kɔ ara, na oyi ne adeɛ a mayi no a wɔbɛsoa me din akɔ amanaman ne ahemfo ne Israel mma anim. Na me na mɛkyerɛ no amanneɛ pii a me din nti ɛsɛ sɛ ohunu. Na Anania kɔhyɛnee ɔdan no mu, na ɔde ne nsa kɔguu ne so kaa sɛ, Onua Saulo, Awurade Yesu a oyii no ho kyerɛɛ wo kwan a woreba no mu no, na asoma me sɛ, hu adeɛ, na Honhom Kronkron hyɛ wo ma.
na ntɛm ara na biribi a ɛte sɛ abɔn firi n'ani so guu fam, na mmorom hɔ a ohunu adeɛ na ɔsɔre ma wɔbɔɔ no asu. Na odidiiɛ no, ne ho yɛɛ no den, na odii asuafoɔ a wɔwɔ Damasko no nkyɛn nna kakra. Ntɛm ara, ɔkaa Yesu ho asɛm hyiadan mu sɛ ɔne Nyankopɔn ba. Na wɔn a wɔte nyinaa ho dwirii wɔn, na ɔse, ɛnyɛ oyi ne deɛ wɔsɛe wɔn a wɔbɔ din yi wɔ Yerusalem, na yɛyi nti ɔbaa ha sɛ ɔbɛfa wɔn nhoma mu akɔma asɔfo mpanyin no anaa? Na Saulo ahoɔden mu yɛɛ den, na ɔma Yudafoɔ a wɔte Damasko no ho yraa wɔn, na odi adanse kyerɛɛ sɛ oyi ne Kristo no. Na nna bebree akyiri no, Yudafoɔ no pam ne tiri so sɛ wɔbɛku no. Nanso Saulo te wɔn agyina no, na ɔwɛn nkuro no apon ano awia ne anadwo sɛ wɔbɛku no. Na n'asuafoɔ no faa no anadwo de ne too kentenkumu faa ɔfasuo so twetwee no sii fam. Na oduru Yerusalem no, ɔpɛɛ sɛ ɔde ne ho kɔbɔ asuafoɔ no ho, nanso na onyina esuro no, ɛfiri sɛ wanyɛ ni sɛ ɔyɛ osuani. Ne Barnaba faa no ne no kɔɔ asomafoɔ no nkyɛn. Na ɔkaa wɔn sɛdeɛ ohuu Awurade ɔkwaa mu ne sɛ ɔkasa kyerɛɛ no, ne sɛdeɛ ɔde nam kaa Yesu ho asɛm wɔ Damasko, na ɔne wɔn di ahyɛmfire wɔ Yerusalem, na ɔde nam kaa Awurade din ho asɛm. Na ɔkasa kyerɛɛ Helenifoɔ no, na ɔne wɔn gyee akyinnyeɛ, na ɔhwehwɛɛ sɛ oku no. Na anuanom no teɛ no, ɔde ne sane kɔɔ Kaesarea, na ogyaa no kwan maa no kɔɔ Tarso. Ɛna asafo no nyaa asomdwoe Yudea ne Galilea ne Samaria nyinaa, na wonyini kɔɔ so, na ɔnantee Awurade suro mu, tie Honhom Kronkron afotuo, kɔɔ so dɔree. Na ɛbaa sɛ Petro kyinkyin wɔn nyinaa soɔ no, ɔbaa ahotifo a wɔte Lida no nso nkyɛn, na obehunu onipa bi a ne din de Enia a wadi mfirinhyia nwɔtwe ne kɛtɛ so a ɔyare mmubu wɔ hɔ. Na Petro ka kyerɛɛ no sɛ, Enia, Yesu Kristo saw yadeɛ, sɔre na waa saw kɛtɛ. Na ɔsɔre ntɛm ara. Na wɔn a wɔte Lida ne Saron nyinaa huu no, na ɔdane ba Awurade nkyɛn. Nso na osuani baa bi wɔ Yopa a ne din de Tabita a ne nkyerɛaseɛ ne Dɔɔka a aseɛ ne ɔwansane. Ɔbaa yi na nnwuma pa ne mmɔborɔhu ade a ɔyɔɔeɛ no ayɛ no ma. Na ɛbaa sɛ n'anum no, ɔyaree na owui. Na odwaree no de no kɔtoo abansoro daa mu. Nso Lida bɛn Yopa nti, asuafoɔ no tie sɛ Petro wɔ hɔ no, ɔsomaa nnipa baanu kɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛɛ no sɛ ɔntwentwɛn ne nan ase na ɔmmra wɔn nkyɛn. Na Petro sɔre ne wɔn kɔe. Na oduru hɔ no, wɔde no kɔɔ abansoro dan no mu. Na kunafoɔ no nyinaa begyinaa ne ho a wɔresu, na wɔde ntadeɛ ne ntoma a na Dɔɔka ne wɔn wɔ hɔ no ɔyɔɔeɛ no kyerɛɛ. Na Petro pam wɔn nyinaa firi adie no, ɔkotoo ne nan anim sɔree, na ɔdanee n'ani kyerɛɛ mu no, na ɔse, Tabita, sɔre! Na ɔtee n'ani, na ohuu Petro no, ɔsɔre tena ase. Na ɔtenee ne nsa de maa no so. Na ɔfrɛɛ ahotifoɔ ne akunafoɔ no de no adi kan kyerɛɛ wɔn. Na ɔtee no Yopa nyinaa, na nnipa bebree gyee Awurade dii. Na ɛbaa sɛ ɔtenaa Yopa kyɛre kakra, Simon, nwomahyɛni bi nkyɛn. Asomafoɔ ne nnwuma ti du. Na ɔbarima bi wɔ Kaesarea ne din de Kornelio. Ɔyɛ asraafo kuo a wɔfrɛ no Italia den mu ɔha so panin. Ɔyɛ adefɛreni, na osuro Nyankopɔn, ɔne ne fiefoɔ nyinaa. Na ɔyɛ mmɔborɔhunu adeɛ bebree ma nkurɔfoɔ no, na ɔbɔ Onyankopɔn mpaeɛ daa. Ɛbɛyɛ awia berɛ dɔn a ɛto so nkron no, ohunu ani so adeɛ pefee sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Kornelio. Na ɔhwɛɛ no din na osuroe, na ɔse, ɛyɛ deɛ awura. Na ɔse no sɛ, Wo mpaebɔ ne wo mmɔborɔhunu adeɛ no aforo soro abɛyɛ nkaeɛ Nyankopɔn anim. Na afei soma nnipa kɔ Yopa kɔhyia Simon a wɔfrɛ no Petro. Ɔte Simon nwomahyɛni bi a ne fie wɔ mpoano nkyɛn. Na ɔbɔfoɔ a ɔkasa kyerɛɛ no kɔɛ no, ɔfrɛɛ ne fie nnipa baanu ne ɔsraani difɛreni bi a ofiri wɔn a wɔsom no daa no mu. Na ɔkaa ne nyinaa kyerɛɛ wɔn no, ɔsomaa wɔn Yopa. Na adeɛ kyeeɛ na ɔnam kwan so bɛnkuro no, Petro kɔɔ aban tifi kɔbɔ mpaeɛ, bɛyɛ dɔn a ɛto so 6. Na ɛkɔm de ne sɛ, na ɔpɛɛ sɛ ɔde biribi ka n'ano, na ɔresiesie no, adeɛ tɔɔ no so,
na ohuu soro sɛ abue na ade bi a ɛte sɛ nwira kɛse a wakyekyere no ahinanan resane aba ne so na ogye mu ato fam. Emu na asase so ntɔteboa no a wɔwea ne wiem ntakraboa nyinaa bi wɔ. Na ani bi baa ne nkyɛn sɛ, Petro, sɔre kum bi. Na Petro se, Dabi da Awurade, ɛfiri sɛ menni biribi a okyire anaasɛ ɛho nteɛ da. Na ɛne no san baa ne nkyɛn ne mprenu soɔ sɛ, Deɛ Onyankopɔn ate ho no, emu no akyiwadeɛ. Na yɛyɛ mprɛnsa na ɔfa adeɛ no kɔɔ soro bio. Na Petro agye ne mu akyinnye sɛ ani so ade a ohuyɛ no ase ne sɛ no, hwɛ, nnipa a Kornelio somaa wɔn no abisa Simon fie kwan gyinagyina aboboa no, ɛfrɛ. Na obisaa sɛ, Simon a wɔfrɛ no Petro no te ha anaa? Na Petro dwen ani so ade no ho no, honhom no ka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, nnipa baasa rehwehwɛ wo, na sɔre si fam, na wɔne wɔn nkɔ. Nyɛ akyinye, na me na mesomaa wɔn. Na Petro sane kɔɔ nnipa a Kornelio somaa wɔn baa ne nkyɛn no nkyɛn kaa sɛ, Hwɛ, mene deɛ monhwehwɛ no no, ɛdeɛn nti na mobaeɛ? Na wobuaa sɛ, Asraafoɔ wɔ ha so panini Kolinio, onipa trenee a wosuro Nyankopɔn na wɔwɔ dimpa, Yudafoɔ man nyinaa mu. Ɔno ne ɔbɔfoɔ kronkron bi yi kyerɛɛ no sɛ, ɔmmɛhyia wo mmra ne fie, na wontie w'anom mu nsɛm. Ɛna ɔfrɛɛ wɔn baa fie yɛ wɔn hɔhɔ. Na adeɛ kyee no, Petro ne wɔn firi kɔe, na anuanom a wɔwɔ Yopa no mu bi ne no kɔe. Na adeɛ kyee no, oduru Kaesarea. Na Kornelio afrɛfrɛ n'abusuafoɔ ne ne nnamfo a wɔbɛn no ahyia atwɛn. Petro fitii pɛ na Kornelio kohyia no hwee ne nan ase sɔree no. Na Petro maa no so kaa sɛ, Sɔre, na me nso meyɛ onipa. Na ɔne no di nkɔmmɔ no, ɔkɔɔ mu, na ɔkɔhuu nnipa bebree a wɔahyia hɔ, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo ara monim sɛdeɛ Yudani nni ho kwan sɛ ɔde ne ho bɔ ɔnanani ho anaasɛ ɔkɔ ne nkyɛn. Na me deɛ Onyankopɔn akyerɛ me sɛ, memfrɛ onipa biara sɛ ɔmfra anaasɛ ne ho nte. Enti nso na mosoma ma a wobɛhyia me no, manyi ano a maba yi. Afei mibisa asɛm ko a enti mobɛhyia me. Na Kornelio se, Na nani, ɛbɛyɛ doo yi mu, na mebɔ dɔ ne ɛtɔ so nkuru mu mpaeɛ wɔ me fie. Na hwɛ, ɔbarima bi ɔhyɛ atade fitaa begyina m'anim, na ɔse, Kornelio, wato mpaebɔ, na wakae wo mmɔborɔ ho adeɛ no Nyankopɔn anim. Enti soma kɔ Yopa kɔhyia Simon a wɔfrɛ no Petro. Wɔte ngumahyɛn ne Simon fie mpoano. Enti ntɛm a mesoma baa wo nkyɛn, na wo nso woayɛ ne yie so aba. Na afei yɛn nyinaa hyia wo Nyankopɔn anim sɛ yɛbitie de Onyankopɔn ahyɛ wo nyinaa. Na Petro buee n'ano kaa sɛ, Nokuram na mahunu sɛ Onyankopɔn hwɛ nipa anim. Na mmom ɔman biara mu deɛ osuro no na ɔyɛ adetenene no, ɔpɛ sɛ ɔgye no. Sɛdeɛ asɛm a ɔde brɛɛ Israel mma brɛ a ɔnam Yesu Kristo so kaa asomdwoe ho asɛmpa no teɛ no, ɔne nipa nyinaa wura. Mo ara monim asɛm a asubɔ a Yohane kaa ho asɛm no akyi. Ɛfiri aseɛ Galilea na ɛbaa Yudea nyinaa no, Yesu a ofiri Nasaret, sɛdeɛ Nyankopɔn de Honhom Kronkron ne tumi sraa no, na wɔkyini yɛ oyie, na ɔsaa wɔn a ɔbonsam hyɛɛ wɔn soɔ no yadeɛ, efisɛ Onyankopɔn ka no ho. Na yɛne nneɛma a ɔyɛɛ no Yudafoɔ soɔ ne Yerusalem nyinaa ho adansefoɔ. Ɔno nso na ɔsɛnee no dua so kum no. Ɔno na Onyankopɔn nyanee no da a ɛtɔ so mmiɛnsa, na ɔmaa no yi no ho pefee kyerɛe. Ɛnyɛ ɔmaa no nyinaa, na mmom adansefoɔ a Onyankopɔn ayi wɔn ato hɔ dada no. Ɛne yɛn a ne sɔre a ɔsɔre firi awufuo mu no akyiri no, yɛne no didii ne yɛnomee. Na ɔhyɛɛ yɛn sɛ yɛnka nkyerɛ ɔman no, na yɛnni adanseɛ sɛ ɔne ateasefoɔ ne awufoɔ temufoɔ a Onyankopɔn ayi no asi hɔ no. Ɔno na adiyifoɔ nyinaa di no ho adanseɛ sɛ obiara a ɔgye no die no nam ne din so benya bɔne fɛfiri. Na Petro gu so ka nsɛm yi no, Honhom Kronkron begu wɔn a wɔte asɛm no nyinaa so. Na gyidifo a wofiri atwatiafoɔ mu a
wɔne Petro baeɛ no ho dwiri wɔn sɛ wɔahwie Honhom Kronkron akyɛdeɛ no agu amanaman nso so. Ɛfiri sɛ wɔtee sɛ wɔde tɛkyerɛma foforɔ kasa na woyi Onyankopɔn ayɛ kɛse. Ɛna Petro buaa sɛ, obi betumi esi nsuo ho kwan sɛ wɔmmɔ yɛnum a wɔanya Honhom Kronkron sɛ yɛn yi asu. Na ɔhyɛɛ sɛ wɔmmɔ wɔn asu Awurade din mu. Ɛna ɔsrɛɛ no sɛ ɔntra wɔn nkyɛn nansa bi. Asomafoɔ no nnwuma ti du baako. Na asomafoɔ ne anuanom a wɔwɔ Yudea no tee sɛ amanaman no nso agye Nyankopɔn asɛm no. Na Petro baa Yerusalem no, wɔn a wɔyɛ twetiafoɔ no ne no kasakasa sɛ, wakɔ nipa a wɔnyɛ twetiafoɔ mu na woni wɔn akɔdidi. Na Petro frase bɔɔ wɔn ne nyinaa ho amanneɛ maako sɛ, Na Yopa kurom mebɔ mpaeɛ ɛna adeɛ tɔɔ me so. Na anisuade hunu mu no, mehunu biribi a esane sɛ anwira kɛse a wakyekyere no ahenanan. Na ogyaa mu firi soro na ɛbaa me nkyɛn. Na megyinee m'anim hwɛɛ mu no, mehunu asase so ntɔteboa ne anwonanwona mmoa ne wɔn a wɔwea ne wiem takraboa wɔ mu. Na metee sɛ ani bi ka kyerɛ me sɛ, Petro, sɔre kum di. Na me se, dabi da Awurade, ɛfiri sɛ biribiara wɔkyire anaa ɛho nte nkɔɔ m'anum da. Na ɛne no firi soro buaa me ne mpire no nso sɛ, deɛ Onyankopɔn ate ho no, emu no akyiwadeɛ. Yɛyɛ mprɛnsa, na ɔtwetwee ne nyinaa kɔɔ soro bio. Na hwɛ, amono hɔ a na nnipa baasa a wɔsoma a wɔmfiri Kaesarea baa me nkyɛn no gyina efi a mewɔ mu no ano. Na honhom no ka kyerɛɛ me sɛ me ne wɔn nkɔ, na menyɛ hwee ho akyinye. Ɛnso anuanom baasia yi ne me kɔe, na yɛkɔɔ bɛrima no fie. Na ɔkaa yɛn sɛdeɛ ohunu ɔbɔfoɔ sɛ ogyina ne fie hɔ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, soma nipa kɔ Yopa kɔhyia Simon a ɔfrɛ no Petro. Ɔno na ɔbɛka nsɛm a wo ne wo fie nyinaa nam so benya nkwagye akyerɛ wo. Na mifi aseɛ makasa no, Honhom Kronkron beguu wɔn so, sɛdeɛ mfitiaseɛ no ebeguu yɛn so no ara. Na mekae Awurade asɛm a ɔkaa sɛ, Yohane de nsuo na ɛbɔ asu, na mo deɛ wɔde Honhom Kronkron na ɛbɛbɔ mo asu. Enti sɛ Onyankopɔn maa wɔn akyɛdeɛ korɔ no a sɛ yɛn nso a yɛgye Awurade Yesu Kristo dii yɛn no a, me ne hwan a metumi asi Onyankopɔn kwae. Na ɔte asɛm yi no, omuaa wɔn ano, na oyi Onyankopɔn ayɛ sɛ, ɛneɛ na Onyankopɔn ama amanaman no nso adwen sakra a ɛde kɔ nkwa mu. Afei, wɔn a ɔhaw a ɛsɔre Stefano soɔ no nti ɔhweteɛ no kyinii koduru Foinike ne Kipro ne Antiokia, na wɔanka asɛm no ankyerɛ obiara sɛ Yudafoɔ nko. Na wɔn mu binom nso a wɔyɛ Kiprofoɔ ne Kirenefoɔ baa Antiokia no, wɔkasa kaa Awurade Yesu ho asɛmpa kyerɛɛ Helafoɔ no. Na Awurade nsa ka wɔn ho, na nnipa pii gye dii, na ɔdane baa Awurade nkyɛn. Na wɔn ho asɛm yi duru asafo a ɛwɔ Yerusalem no asom, na ɔsomaa Barnaba sɛ ɔnkwa nkoduru Antiokia. Na ɔbaeɛ no bɛhuu Onyankopɔn adom no, n'ani gyee, na otuo nyinaa fo sɛ wɔmfa abodamu mmata Awurade ho. Na ɔyɛ nnipa pa a Honhom Kronkron ne gyidie ayɛ no ma, na ɔde nkurɔfo bebree bɛkaa Awurade ho. Na ofiri hɔ kɔɔ Tarso kɔhwehwɛ Saulo, na ohuu no, ɔde no baa Antiokia. Na ɔne asafo no bɛtenaa afirinhyia mu, na ɔkyerɛkyerɛ nkurɔfo bebree. Na Antiokia na odii kan too asuafoɔ no din Kristofoɔ. Na nanom no, adiyifoɔ bi firi Yerusalem baa Antiokia, na wɔn baako a ne din de Agabo sɔre nam honhom so kyerɛɛ sɛ ɛkɔm kɛseɛ bɛba asase nyinaa so. Ɛno na ɛbaa Claudio berɛ soɔ no. Na asuafoɔ no bɔɔ wɔn tirim sɛ wɔn nyinaa maako de biribi bɛma ne anuanom a wɔte Yudea no, sɛdeɛ wɔn mu biara bɛtumi na ɔde ahwɛ wɔn. Ɔyɛ ɔsa, na ɔde somaa Barnaba ne Saulo ma wɔde kɔmaa mpanimfoɔ no. Asomafoɔ no nnwuma ti du mmienu. Saa bere ya na ɔhene Herode twee ne nsa yɛɛ asafo no mu nnipa bi ayayadeɛ. Ɔde nkrante kum Yohane nua Yakobo. Na ohuu sɛ ɛsɔ Yudafoɔ ani nti, ɔtoaa so kɔfaa Petro nso, nanso ɛyɛ apiti nna. Na ɔkyeree no, ɔde no kɔtoo afiase,
na ɔde ne hyɛ asraafoɔ baanan a wɔwɛm bom saa ahoroɔ 9 nsa sɛ ɔnwɛn no, na ɔpɛ sɛ Twam Afahyɛ no akyi no, oyi no kɔkyerɛ ɔman no. Afei ɔde Petro kɔtoo afiase hɔ deɛ, nanso asafo no toaa so bɔ Onyankopɔn mpayɛ maa no. Anadwo no a Herode beyi no akorɔ no, na Petro da asraafoɔ baanu ntam a ɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn mmienu agu no, na awɛmfo a wɔgyinagyina ɛpon ano ɛsra afiase no. Na hwɛ, Awurade bɔfo bɛgyinaa ne nkyɛn, ne dan no mu hɔ hranee, na ɔbɔɔ Petro nkyɛn mu nyanee no sɛ, "Sɔre ntɛm." Na ne nkɔnsɔnkɔnsɔn no firi ne nsa gui. Na ɔbɔfo no ka kyerɛɛ no sɛ, "Bɔ w'abɔsoɔ na hyɛ wo mpaboa." Na ɔyɛ ɔsa. Na ɔsee no sɛ, "Fira wo ntoma na di m'akyi." Na ofiri adi dii n'akyi. Na onnim sɛ deɛ ɔbɔfo no yɛɛ no yɛ asɛmpa, ɛfiri sɛ osusuw sɛ ɔnhu n'ani so adeɛ. Na otwaa awɛmfo a wodi kan ne wɔn a ɔtɔ so mmienu ho no. Oduru dadeɛ pon a ɛde kɔ kuro no mu no ho, na ɛno ankasa bue ma wɔn. Na ofiri adi twam borɔno biako so, na ntɛm ara ɔbɔfo no gyaa no hɔ. Na Petro ani baa ne ho soɔ no, ɔkaa sɛ, "Afei na mahunu ampa sɛ Awurade asoma ne bɔfo abeyi me afiri Herode nsam ne deɛ Yudafoɔ man retwɛn nyinaa mu." Na ɔsusu ho no, ɔbaa Yohana a wɔfrɛ no Marko ne na Maria fie. Ɛhɔ na nnipa bebree aboaboa wɔn ano ɛbɔ mpaeɛ. Na wɔbɔ aboboano pon no mu no, abaawa bi a ne din de Rode ba betie. Ɔtii Petro ni no, ɛne gye nti wammue aboboa no, na otutuu mmirika kɔkaa sɛ, Petro gyina aboboa n'akyi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Wɔbɔ dam." Na ɔkɔɔ so ara kaa sɛ ɛte sa, na ɔkaa sɛ, "Ɛyɛ ne bɔfoɔ." Na Petro da so bɔ pon no mu ara. Na obueɛ no, ohuu no, na wɔn ho dwiri wɔn. Na ɔde ne nsa nyam wɔn sɛ wɔmmua wɔn ano. Na ɔkaa sɛdeɛ Awurade yii no firi afiase hɔ no kyerɛɛ wɔn. Na ɔse, "Monkɔka nsɛm yi nkyerɛ Yakobo ne anuanom no." Na ofiri hɔ kɔɔ baabi. Na adeɛ kyeeɛ no, ahoyera a ɛbaa nsraafoɔ no mu nyɛ adewa, sɛ ɛdeɛn ara na ayɛ Petro. Na Herode hwehwɛɛ no na wanhu no no, obisaa awɛmfoɔ no sɛ ɛyɔɔɛ, na ɔhyɛɛ sɛ wɔnkuku wɔn. Na osiane firi Yudea kɔɔ Kaesarea kɔtenaa hɔ. Afei na Herode afa Tirofoɔ ne Sidonfoɔ abufu, enti ɔyɛɛ no korɔ baa ne nkyɛn, na ɔde bɛbɔɔ ɔhene dabehene Blasto so sɛ ɔnsrɛ ma wɔn, ɛfiri sɛ ɔhene no asase so na onya nnuane. Na da bi a ɔhyɛɛ eduruɛ no, Herode hyɛ n'ahentaadeɛ, na ɔtenaa asɛnniye adwa so. Ɔkaa asɛm kyerɛɛ wɔn, na ɔman no huroo sɛ, "Onyame bi ni na ɛnyɛ onipa deɛ." Na amonom hɔ ara na Awurade bɔfoɔ bɛbɔɔ no sɛ wɔamfa nimonyam amma Onyankopɔn ntra, na ɔdɔree mmoa, na ogyaa mu. Na Onyankopɔn asɛm no kɔɔ so, na ɛtrɛe. Na Barnaba ne Saulo wiee wɔn som no, ɔsan firi Yerusalem. Ɔfaa Yohana a wɔfrɛ no Marko nso ka wɔn ho. Asomafoɔ no nnwumati 12. Nso asafo a wɔ Antiokia no, na diyifoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ bi wɔ mu. Wɔne Barnaba ne Simeon a ɔfrɛ no Niger, ne Kireneni Lukio, ne Manan a ɔyɛ ne no ne ɔmansinihene Herode ne Saulo. Na wɔsom Awurade na ɔdi mmuada no, Honhom Kronkron kaa sɛ, "Munyi Barnaba ne Saulo ma me, na wɔnkɔ adwuma a enti mafrɛ wɔn no mu." Ɛna odii mmuada no ɔbɔ mpaeɛ na ɔde wɔn nsa guu wɔn soɔ no, ogyaa wɔn kwan. Na afei Honhom Kronkron somaa wɔn saa no, wosii mu kɔɔ Selukia, na ofiri hɔ nam hyia mu kɔɔ Kipro. Na oduruu Salami no, ɔkaa Nyankopɔn asɛm Yudafoɔ hyiadan mu. Na Yohane nso ka wɔn ho sɛ ɔsomfoɔ. Na otwaa mu supɔ no so koduruu Pafo no, ohunu odunsini oduafoɔ turufoɔ bi a ɔyɛ Yudani a ne din de Bar Yesu. Ɔno na ɔka amrado Sergio Paulo a ɔyɛ ɔbadwema ho. Ɔno na ɔfrɛɛ Barnaba ne Saulo, ɛfiri sɛ na ɔpɛ Nyankopɔn asɛm atie. Na odunsini Elima no, nso sɛdeɛ ne din nkyerɛaseɛ tiaa ne no, sii wɔn kwan. Na ɔhwehwɛɛ sɛ ɔdane amrado no firi gyidie no ho. Na Saulo a ɔfrɛ no Paulo nso a Honhom Kronkron ahyɛ no ma no hwɛɛ no din kaa sɛ, "Wo a naadaa ne musuo nyinaa yɛ wo ma, ɔbonsam ba, trenee nyinaa tamfo."
Wunya Awurade kwan etchen no konto ana. Na afehwe Awurade nsa daw so wani befra. Na wunno wia gidabi. Na mmrom hɔ a kusikuku ni esum beduru no so ma no kyin hwehwɛ akwankyerɛfo. Ɛna amrado no hu de asie no ogidie. Na Awurade nkyerɛkyerɛ no yɛ no ahodwiri. Na Paulo no mutu firi Pafo no ɔba Perge a ɛwɔ Pamfilia. Na Yohane hwee ne ho firi wɔn ho sankɔ Yerusalem. Na on de ofiri Perge no otwɛm ba Antiokia wɔ Pisidia na ɔkɔhyia dɛm homeda kɔtena ase. Na owie mmara ne adiyifo no kenkan no hyiadan no mu mpanimfo soma baa wɔn nkyɛn sɛ anuanom sɛ mowɔ afotusɛm bi a mobɛka akyerɛ ɔman no a monka. Na Paulo sɔre gyinae na ɔde ne nsa nyam sɛ Israel mema ni mu a musuro Onyankopɔn muntie. Israel man yi Nyankopɔn no oyi yɛn agyanom. Na ɔman no ti Misrim asase sɛ ahɔhoɔ no. Ɔma wɔn so. Na ɔde nsa a wama so yi wɔn firi hɔ. Ɛbɛyɛ mfirinhyia aduanan na okura wɔn mu yɛ ne wɔn ɛsrɛ so. Na ɔsɛe aman so Kana asase so no. Ɔkyɛ wɔn asase no maa wɔn. Na ɛno akyiri bɛyɛ mfirinhyia 150 no. Ɔma wɔ atemmufoɔ de besi odiyifoɔ Samuel so. Na efiri ɛno so no, obisaa ɔhene. Na Onyankopɔn de Saul, Kis ba ofiri Benyamin abusuakuo mu ma wɔn mfirinhyia aduanan. Na otuu no, ɔma Dawid so de no sii wɔn so hene. Ɔno nso na odii no adanseɛ sɛ, mehunu Dawid isi aba, ɔbɛɛma makoma pɛ no, ɔno na ɔbɛyɛ deɛ mepɛ nyinaa. Oyi asifo mu na Onyankopɔn dii ne bɔhyɛ so, yi Yesu yɛɛ no Israel agyenkwa. Nsi Yohane kan dwensa kyerɛ subɔ kyerɛ Israel man no nyinaa nsa na ɔba. Na Yohane yi awie ne dwumadie no, ɔkaa sɛ, musisi sɛ me ne hwan, ɛnyɛ me ne no. Na hwɛ, obi di m'akyiri ba a mensɛ sɛ misane ne nanse mpaboa. Anuanom, Abraham wasifoɔ ne mu nipa a musuro Onyankopɔn no. Yɛn na wɔasoma nkwagye asɛm yi abrɛ yɛn. Na ɛsiane sɛ wɔn a wɔte Yerusalem ne wɔn mpanimfoɔ ni no, ne adiyifoɔ nsɛm a wɔkenkan gyaa homeda no nti, obu no fɔ de ma nsɛm no baa mu. Na wɔanhunu akunnie biara deɛ, nanso wɔsrɛ Pilato sɛ wɔnku no. Na wɔwie deɛ wɔatwerɛ ne ho nyinaa no, wɔyi no firi dua no ho de no kɔtoo ɛda mu. Na Onyankopɔn nyane no firi awufoɔ mu. Na na bebree oyi ne ho kyerɛ wɔn a wɔne no firi Galilea ba Yerusalem no. Wɔn ne nadansefoɔ ma ɔman no. Na yɛn deɛ, yɛka mo bɔ a wɔhyɛ agyanom no ho asɛm pa sɛ, Onyankopɔn ama no aba mu kura ama yɛn a ɛyɛ wɔn ma. Na wɔanyane Yesu, sɛdeɛ wɔatwerɛ no dwom a ɛtɔ so 2 no mu sɛ, wo ne me ba, ɛnɛ na ma wowoɔ. Na sɛ onyane no firi awufoɔ mu na ɔnsane nkɔ pro mu bio no. Ɔkaa no sɛ, mede Dawid adone a esi hɔ pintin no bɛma mo. Enti nso ɔkaa no dwom foforo mu sɛ, womma wo kronkronni no nhunu pro. Na Dawid deɛ, ɔsomee ɔno ara ne brɛ so sɛdeɛ Nyankopɔn pɛ wieɛ no, ɔdae. Na wɔde no kɔtoo n'agyanom nkyɛn, na ohunu pro. Nanso deɛ Onyankopɔn nyanee no ɛnhunu pro. Enti anuanom, munhunu sɛ ɛnam oyi so na wɔka bɔne fɛfire kyerɛ mo. Na nneɔma a muntumi nni ho bem Mose mmara mu no nyinaa. Oyi mu na obiara a ɔgyidie no di ho bem. Enti monhwɛ yie, na asɛm a wɔaka no adiyifoɔ mu no ama mo so sɛ, monhwɛ, mo fedifoɔ, na ɛnyɛ mo nwanwa na monyera. Ebisɛ meyɔ adwuma bi wɔ mo brɛ so. Adwuma a sɛ obi ka kyerɛ mo a, munnyinie. Na ofiri hyiadan mu ofiri adie no, wɔsrɛ sɛ homeda foforɔ wɔbɛka nsɛm no nkyerɛ wɔn bio. Na wɔn a wɔahyia mu no paapae mu no, Yudafoɔ ne Yudafoɔ ahokafoɔ adefɛrefoɔ no mu bebree di Paulo ne Barnaba akyi. Na ɔkasa kyerɛ wɔn tu wɔn fo sɛ wɔntena Nyankopɔn adom no mu. Na homeda foforɔ duruɛ no, ɛkaakum a ne kurom no behyiaa sɛ ɔbɛtie Nyankopɔn asɛm. Na Yudafoɔ no hu nkurɔfoɔ akuakuo no, ani bere nti, ɔkasakasa tia deɛ Paulo ɛka no gye no akyinye. Na ɔka abususɛm. Na Paulo ne Barnaba de nam kaa sɛ,
ehia sa anka wɔka Nyankopɔn asɛm no kyerɛ mo kane. Na enam sɛ musum twene na mubu mo ho sɛ mo nsɛ da nkwan hwɛ yɛdane kɔ amanaman no nkyɛn. Na saa na Awurade ahyɛ yɛn sɛ mede wo masi hɔ sɛ amanaman kanea na woayɛ nkwagye akoduru asase ano. Na amanamanmufo no tee no, wɔyɛ ne gyeɛ na ɔhyɛ Awurade asɛm no anuonyam. Na dodo a wɔyi wɔn amada nkwa no gyidi. Na Awurade asɛm no trɛ asase no nyinaa so. Na Yudafo no tu ma adefɛrefo a wɔwɔ din ani kuro no mu atitira so. Na ɔma ɔtaa ba Paulo ne Barnaba so. Na ɔpam wɔn firi wɔn ahyeɛ so. Ɛna ɔporoporo ɔnan ase mfuturo gu wɔn soɔ. Na ɔba Iconium. Asuafo no de anigye ne honhom kronkron hyɛ wɔn ma. Asomafoɔ no nnwumati 14. Na ɛbaa sɛ Iconium so, wɔn baanu no kɔɔ Yudafoɔ hyiadan mu, na ɔkɔkaa asɛm ma Yudafoɔ ne Helafoɔ pii gyidii. Na Yudafoɔ asɔndenfoɔ no honyan amanamanmufoɔ no ma wonya anuanom ho adwemmɔne. Enti ɔtenaa hɔ kyɛe, na ɔde nam pae mu kasa maa Awurade. Na ɔno nso di n'adom asɛm no ho adanseɛ, na ɔnam wɔn nsa so ma ɔyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ. Nanso kurom hɔfoɔ no mu pae, ɔfa wɔ Yudafoɔ no afa, na ɔfa nso wɔ asomafoɔ no afa. Abosonsomfoɔ no ne Yudafoɔ ne wɔn mpanimfoɔ no bɔɔ kiri didi, baa sɛ wɔbɛbɔ wɔn adapaa, na wakɔsi wɔn aboɔ no. Ohuni na odwane kɔɔ Likonia, nkuro Listra ne Derbe ne asase ɛda ho no so. Na ɔtena hɔ kaa asɛmpa no. Na ɔbɛrima bi wɔ Listra a ɔntumi nyina ne nan so, na ɔte hɔ. Ɔyɛ obubuani firi ne nayam, na ɔnante da. Ɔyiti sɛ Paulo ɛrekasa, na Paulo nso hwɛ ne din hu sɛ ɔgyidie sɛ obɛdi mu. Enti wɔde ne kɛseɛ kaa sɛ, sɔre gyina wo nan so kyerɛ bɛn. Na wɔhurihuri na ɔnantee, na nkurɔfoɔ akuakuo no huu deɛ Paulo ayɔ no, wɔma wɔn ne so kaa no Likonia kasa mu sɛ, Ɛnyame ayiyɛ wɔn ho sɛ nnipa ɛsensane aba yɛn nkyɛn. Na wɔfrɛ Barnaba Seus, na Paulo nso wɔfrɛ no Hermes, ɛfiri sɛ ɔno na ɔka asɛm. Na Seus a n'asɔredan wɔ kuro no anim no sɔfoɔ de anantwinini ne nhwiren a wakyekyerɛ baa kuro no aboboa no pɛɛ sɛ ɔne nkurɔfoɔ akuakuo no de bɛbɔ afɔdeɛ. Na asomafoɔ Barnaba ne Paulo teeɛ no, osunsuanee wɔn ntoma mu tutuu mmirika kɔɔ nkurɔfokuo no mu teɛɛ mu sɛ, mɛɛma, ade na moyɛ yeinom? Yɛn nso yɛ nnipa te sɛ mo a. Ne yɛka asɛmpa kyerɛ mo sɛ monnane mfiri awuhudie yi ho nkɔ Onyankopɔn a ɔte aseɛ no nkyɛn. Ɔno na ɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Ɔno na tete bere a atwa mu no mu no. Ɔmaa amanaman nyinaa kwan sɛ wɔmfa wɔn akwan soɔ. Nanso wɔannyaa ne ho adansedie. Yɛyie maa mo nsuo firi soro ne bere a aduane ba. Na ɔde aduane ne anigye maa mo abotɔeɛ mu. Na deɛ ɔkae ne so amfa anya mpa a, anka nkurɔfoɔ akuakuo no annyae wɔn afɔdeɛ no bɔ. Na Yudafoɔ bi firi Antiokia ne Iconium baa hɔ, na obetuu nkurɔfoɔ akuakuo no aso. Na osii Paulo aboɔ no, ɔtwee no firi kuro no mu susuw sɛ wawu. Na asuafoɔ no betwaa ne ho hyiaeɛ no, ɔsɔre kɔɔ kuro no mu. Adeɛ kyeeɛ no, ɔne Barnaba firi hɔ kɔɔ Derbe. Na ɔkaa asɛmpa no kyerɛɛ kurom hɔfoɔ na ɔdanee nnipa bebree asuafoɔ no. Ɔsane kɔɔ Listra ne Iconium ne Antiokia, hyehyɛ asuafoɔ no akra den, tutuu wɔn fo sɛ wɔntena gyidie mu, kaa nso sɛ, etwa sɛ ɛnam amanehunu pii mu kɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na osisi mpanimfoɔ ma wɔn asafo biara mu. Na ɔde mmuada bɔ mpaeɛ no, wɔde wɔn hyɛ Awurade a wagye no adie no nsa. Na ɔtwaa Pisidia no, ɔbaa Pamfilia. Na ɔkaa asɛm no wɔ Perge no, obeduru Atalia. Na ofiri hɔ faa nsuo ani baa Antiokia, faako a ɔde wɔn hyɛ Onyankopɔn adom nsa maa adwuma a wakɔwie no. Na ɔbaeɛ no frɛ asafo no bɔɔ ano no, wɔkaa deɛ Onyankopɔn de wɔn akɔyɛ nyinaa ne sɛdeɛ wabue gyidie pon ama amanaman no. Na wɔne asuafoɔ no tenaa hɔ kyɛree. Asomafoɔ no nnwumati 15. Na nnipa bi firi Yudea ba bɛkyerɛkyerɛɛ anuanom no sɛ wɔantwa mu twetia sɛdeɛ Mose amanneɛ no teɛ no a, muntumi nya nkwa. Na afei akasakasa ne akyinnyegye denden bi baa Paulo ne Barnaba ne wɔn ntam no,
Wɔhyɛɛ sɛ asɛm no nti Paulo ne Barnaba ne wɔn mu binom nso nkɔ asomafoɔ ne mpanimfoɔ no nkyɛn Yerusalem. Na asafo no gyaa wɔn kwan no, wɔkɔfaa Foinike ne Samaria kaa amanaman no ahodane ho asɛm. Na ɔmaa anuanom nyinaa ani gye kɛse. Na oduru Yerusalem no, asafo no ne asomafoɔ ne mpanimfoɔ no gyee wɔn. Na ɔkaa deɛ Onyankopɔn de wɔn ayɔ nyinaa kyerɛɛ wɔn. Na binom a wɔfiri Farisifoɔ fekuo mu a wɔagye adie sɔree, na ɔkaa sɛ, ɛsɛ sɛ wotwa wɔn twetia na wɔhyɛ wɔn sɛ wɔnni Mose mmara no so. Na asomafoɔ ne mpanimfoɔ no behyiae sɛ ɔbɛhwɛ asɛm yi. Na wɔgyee ho akyinnye pii no, Petro sɔre ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Anuanom, mo a munim sɛ mfitiaseɛ no ara na Onyankopɔn yii me yɛn mu sɛ me na amaama no mfa m'anom asɛm so ɛnte asɛmpa no na wɔnye nni. Na Onyankopɔn a onim akoma mu no edi adanseɛ maa wɔn Honhom Kronkron sɛdeɛ ɔmaa yɛn no nso. Na wɔama no ansono yɛ ne wɔn, na mmom ɔnam gyidie so tee wɔn akoma mu. Afei adɛn ɛna mosɔ Onyankopɔn hwɛ sɛ mode kɔnnua a yɛagyanom ne yɛn tumi anso ato asuafoɔ no kɔn soɔ. Na Awurade Yesu adom so mmom ɛne agyidi sɛ wɔnam bɛgye yɛn nkwa sɛ wɔn so. Na nnipakuo no nyinaa yɛ kom. Na otie Barnaba ne Paulo a wɔka nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ a Onyankopɔn nam wɔn so ayɔ no amanaman no mu. Na wɔn ano siiɛ no, Yakobo buaa sɛ, Anuanom, muntie me. Simeon aka sɛdeɛ Onyankopɔn kɔhwɛ amanaman no mu ka kyerɛkyerɛ yi ɔman bi firi wɔ mu maa ne din. Yesu na adiyifoɔ no nsɛm sie, sɛdeɛ watwerɛ sɛ, yenum akyiri no, mɛsan mabɛsi David ntomadan a ahwe aseɛ no bio. Na masi deɛ wadwire no bio, na mama so bio. Na nipa a aka no ne amanaman a ɔbɛbɔ me din wɔ mu no nyinaa ahwehwɛ Awurade akyiri akwan. Awurade a wɔma wɔhunu yenum nyinaa firi wiase asifire no na ɔka. Enti masɛm a mewɔ meka ne sɛ, wɔn ha wɔn a wofiri amanaman no mu adane aba Onyankopɔn nkyɛn no, na wɔntwerɛ nkɔma wɔn sɛ wɔnyi wɔn ho firi abosomfidie ne adwamammɔ ne mmoa a wɔanhwie wɔn mogya anguo na wɔwuiɛ ne mogya ho. Na ɛfitete no, na Mose wɔ wɔn a wɔka n'asɛm nkuro nyinaa mu, na wɔkenkaa no hyiadan mu daa homeda. Enti ɛyɛ asomafoɔ ne mpanimfoɔ ne asafo mu no sɛ, ɛyɛ sɛ oyi wɔn mu nnipa bi soma wɔnka Paulo ne Barnaba ho kɔ Antiokia. Wɔne Yuda a wɔfrɛ no Barsaba nso, ne Sila, anuanom no mu nnipa atitiriw, na wɔtwerɛ nwoma hyɛ wɔn nsa sɛ, asomafoɔ ne anuanom mpanimfoɔ no kyea anuanom a wofiri amanaman mu a wɔwɔ Antiokia ne Syria ne Kilikia no. Esiane sɛ yɛate sɛ nnipa bi firi yɛn mu de nsɛm bi abɛtane mo ani aha mo adwene, nanso yɛanhyɛ wɔn saa nti, yɛde nokoro hyiaeɛ no, ɛyɛ yɛn sɛ ɛyɛ sɛ yɛyi nnipa bi soma wɔn ka yɛn adɔfo Barnaba ne Paulo, nnipa a yɛn Awurade Yesu Kristo din nti wɔde wɔn kra ama no ho ɛba mo nkyɛn. Enti yɛasoma Yuda ne Silas a wɔde ano nso bɛka nsɛm no ara. Na ɛyɛ Honhom Kronkron ne yɛn sɛ ɛyɛ sɛ wɔmfa adesoa bi ntomo soɔ, gyidie ehia yi ara, ɛne sɛ munyi mo ho firi nam a wakuma ma abosom ne mogya ne mmoa a wɔanhwie wɔ mogya anguo na wɔwuiɛ ne adwamammɔ mu. Ɛno na sɛ muyi mo ho firi ho a ɛyɛ ɛnsi mo yie. Na afei ogyaa wɔn kwan no, wɔba Antiokia, na ɔma asafo no hyiaeɛ no, oyi nwoma no mae. Na wɔkenkaneɛ no awerɛkyekyere no nti wɔn ani gyee. Na Yuda ne Silas a wɔn nso yɛ adiyifoɔ no de nsɛm pii tu anuanom no fo, na wɔhyɛɛ wɔn den. Na wɔkyɛɛ hɔ kakra no, anuanom no gyaa wɔn kwan dwoodwoo kɔɔ wɔn a wɔsomaa wɔn no nkyɛn. Nanso ɛyɛ Silas sɛ ɔntena hɔ ara. Na Paulo ne Barnaba ne nnipa pii a wɔka wɔn ho nso tenaa Antiokia kyerɛkyerɛe, na wɔkaa Awurade asɛmpa no. Na nna bi twaa mu no, Paulo ka kyerɛɛ Barnaba sɛ, ma yɛnsane nkɔhwɛ anuanom no nkuro a yɛaka Awurade asɛm no hɔ nyinaa mu, nkɔhwɛ sɛdeɛ wɔteɛ. Na Barnaba kaa sɛ ɔbɛfa Yohane a wɔfrɛ no Marko aka wɔn ho.
Nanso Paulo susu sɛ ɛnyɛ sɛ ɔbɛfa deɛ ɔtwe ne ho firi wɔn ho Pamfilia na ɔne wɔn ankɔyɛ adwuma no aka wɔn ho. Ɛna kasakasa yi mu ɔden bae, na ma ɔpaapae mu, na Barnaba fa Marko fa nsuo ani kɔ Kipro, na Paulo fa Silas, na nnuanom de no hyɛ Nyankopɔn adom nsa no, osii mu kɔe, na okotwaa mu Siria ne Kilikia hyɛ asafo no den. Asomafoɔ no nnwumati 16. No okoduru Derbe ne Listra, na hwɛ, osuani bi wɔ hɔ a ne din de Timoteo, a ɔyɛ Yudani baa bi a ɔgye die ba, na n'agya yɛ Helani, na anuanom a wɔ Listra ne Iconium no bɔ ne din pa. Ɔno na Paulo pɛɛ sɛ ɔne no korɔ, na Yudafoɔ a wɔwɔ fam hɔ no nti, ɔfaa no twaa no twetia, ɛfiri sɛ, na wɔn nyinaa nim sɛ n'agya yɛ Helani. Na wɔatwam nkuro no mu no, wɔde mmara a asomafoɔ ne mpanimfoɔ a wɔwɔ Yerusalem no hyɛɛ sɛ wɔnni soɔ no maa wɔn. Ɛna asafo horoɔ no yɛɛ din gyidie mu, na ɔkɔɔ so dɔree daa. Na wɔtwam Frigia ne Galatia asase so, ɛfiri sɛ wɔn kronkron sii wɔn kwan sɛ wɔnka asɛm no Asia. Na oduruu Misia ntentensoɔ no, wɔpɛɛ sɛ anka wɔkɔ Bitinia, nanso Yesu honhom no amma wɔn kwan. Enti wɔsane Misia ho baa Troa. Na anadwo no, Paulo huu ani so adeɛ sɛ ɔbarima bi a ofiri Makedonia gyina hɔ srɛ no sɛ, Kabra Makedonia bɛboa yɛn. Na ohuu ani so adeɛ no ara pɛ na yɛpɛɛ sɛ yɛkɔ Makedonia, ɛfiri sɛ ɛyɛ yɛn sɛ Onyankopɔn na afrɛ yɛn ampaa sɛ yɛnkɔka asɛmpa no nkyerɛ wɔn. Ɛne yɛsii hyɛ mu tu firi Troa de mmirika tene baa Samotrake, na adeɛ kyee no yɛbaa Neapoli, na yɛfiri hɔ kɔɔ Filipi a ɛne Makedonia fa hɔ tubrafoɔ kuro titire mu, na yɛdii kuro yi mu nna kakra. Na homeda duruiɛ no, yɛfiri kuro no mu kɔɔ asuo bi ho baabi a yɛsusuw sɛ wɔsɔre hɔ, na yɛtraa aseɛ no, yɛkasa kyerɛɛ mmaa a wɔabɛhyia hɔ no, na ɔbaa bi a ne din de Lidia a ɔtɔn ntam kɔkɔɔ a ofiri Tiatira kuro mu a ɔfɛre Onyankopɔn tee, na Awurade buee n'akoma mu sɛ ɔntie deɛ Paulo ɛka no, na ɔbɔɔ ɔne ne fiefoɔ asu no, ɔsrɛɛ sɛ, sɛ moabu me sɛ megye Awurade me di nokorɛ mu a, mommra mɛtena me fie. Na ɔhyɛɛ yɛn. Na ɛbaa sɛ yɛrekɔ asɔre no, abaawa bi a ɔwɔ akɔm honhom behyiaa yɛn, nso na ɔde nkɔmhyɛ ma ne wuranom nya ade bebree. Ɔno na odii Paulo ne akyiri tiam sɛ, Nipa yi ne Onyankopɔn a ɔwɔ sorosoro nko a wɔkyerɛ mo nkwagyeɛ kwan. Na ɔyɛ ɔyɛ nna bebree, na ɛyɛ Paulo ahomete, na ɔdane ne ho ka kyerɛɛ honhom no sɛ, mehyɛ wo Yesu Kristo din mu sɛ, Fredi firi ne mu. Na dɔw no ara mu ofrɛdi. Na ne wuranom huu sɛ wɔmfa so aba wɔn no, wɔsɔɔ Paulo ne Silas mo twe wɔn kɔɔ edwam mpanimfoɔ anim, na wɔde wɔn kɔmaa asafohene sɛ, Nipa yi yɛ Yudafoɔ a wɔretɛn yɛn kuro yɛn ni, na wɔrekyerɛ amanneɛ bi a yɛnni ho kwan sɛ yɛgyeɛ anaasɛ yɛyɔ, ɛfiri sɛ yɛyɛ Romanfoɔ. Na nkurɔfokuo no nso sɔre tiaa wɔn. Na asafohene no yii wɔn ho ntadeɛ hyɛ sɛ wɔmmɔ wɔn mmaa. Na wɔkaa wɔn mmaa pii no, wɔde wɔn kɔgu afiase hyɛ ofiasehwɛfoɔ no sɛ ɔmfa wɔn nsie yie. Na ɔno nso wɔhyɛɛ no saa no, wɔde wɔn kɔgu afiase a ɛwɔ mfimfini no mu, na wɔde wɔn nan bɔɔ dua mu. Na dasuom no, Paulo ne Silas bɔ mpaeɛ too dwom ma Onyankopɔn, na nneduafoɔ no tiee. Na mpofiri mara asase wosoɔ kɛseɛ ma afiase no nyinasoɔ wosoe. Na mmorom hɔ a apono no nyinaa buebue, na wɔn nyinaa ahoma sanesane. Ofiasehwɛfoɔ no firi nna mu nyaneɛ na ohuu sɛ afiase apono no abuebue no, ɔtwee ne nkrantɛsa nka obedi ne ho awu, ɛfiri sɛ osusuw sɛ nneduafoɔ no adwane. Na Paulo de nnikasi ateɛ mu sɛ, nyɛ wo ho bɔne bi, yɛn nyinaa wɔ ha. Na obisaa kanea de mmirika bae, na ɔde ahopopoɔ bɛhwɛɛ Paulo ne Silas anim. Na ɔde wɔn firi adiɛ no, ɔkaa sɛ, awuranom, menyɛ dɛn na wagye me nkwa? Na wɔse, gye Awurade Yesu di, na ɔbɛgye wo ne wo fiefoɔ nkwa. Na ɔkaa Awurade asɛm kyerɛɛ ɔne wɔn a wɔwɔ ne fie nyinaa. Na ɔfaa wɔn anadwodɔ no mu hohoro wɔn mmaa no ano, na ɔmaa wɔbɔ ɔne wɔn a wɔyɛ ne fiefoɔ nyinaa asu amono mu hɔ a. Ɔde wɔn baa ne fie to wɔn pono. Na sɛ wagye Onyankopɔn adie nti, ɔne ne fiefoɔ nyinaa ho sanee wɔn. Adeɛ kyeeɛ no, asafohene no somaa asraafoɔ baa sɛ, gyaa nnipa no na wɔnkɔ,
Na ofiasehwɛfo no ka nsɛm yi kyerɛɛ Paulo sɛ, Asafohene no asoma sɛ wonyaa mo ma mo nkɔ. Enti, afei momfiri adi nkɔ dwoodwoo. Ɛna Paulo ka kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔamu yɛ atɛn, na wɔahwe a ɛyɛ Romafo adwa mu, na wɔde yɛn agu afiase. Afei ansa na wohu ntapam yɛn. Dabi da, ama wɔa wɔmɛyi yɛn. Na asraafo no kɔkaa nsɛm yi kyerɛɛ asafohene no, na wɔtee sɛ wɔyɛ Romafoɔ no, wosurɔe, na ɔba bɛmaa wɔn dibem, na oyi wɔn srɛɛ wɔn sɛ ɔmfiri kuro no mu. Na ofiri aseɛ hɔ kɔɔ Lidia fie, na ohu anuanom no, ɔkyekyeree wɔn werɛ, na ofiri hɔ kɔe. Asomafoɔ no nnwumati 7. Na otwam Amfipoli ne Apolonia ba Tesalonika, ɛhɔ na Yudafoɔ hyiadan wɔ. Na sɛdeɛ Paulo taayɔ no, ɔkɔɔ wɔn nkyɛn homeda 3 ne wɔn kɔkaa twerɛ nsɛm no ho asɛm. Ɔkyerɛkyerɛ mu dii ho adanseɛ sɛ etwa sɛ Kristo no hu amane, na ɔsɔre firi awufoɔ mu, na ɔse, Yesu a meka mo ne ho asɛm yi ara ne Kristo no. Na wɔn mu binom gye dii, na wɔde wɔn ho bɔɔ Paulo ne Silas ho. Wɔne Helafoɔ adefɛrefoɔ no mu pii ne mmaa mpanin no mu fa kɛseɛ. Na Yudafoɔ a wɔanyɛ nnie no ani beree, na ɔfa ahuhufoɔ no mu nnipa bɔne bi ka wɔn ho, na ɔma nkurɔfoɔ no bɔ bum behyiae, na wɔtanee kuro no ani. Na ɔkɔtwaa Yason dan ho hyiae, hwehwɛɛ sɛ oyi wɔn firi adidi wɔn kɔma nkurɔfoɔ no. Na wɔanhu wɔn no, ɔtwee Yason ne anuanom no bi kɔmaa kuro no mu mpanimfoɔ, na ɔbobɔɔ mu sɛ, Yeinom a wɔada ne wiase ani no aba ha nso, na Yason agye wɔn. Nso wɔn nyinaa bu Kaesare mmara no so, ka sɛ obi a ɔde Yesu ne ɔhene. Na nkurɔfoɔ no ne ɔman mpanimfoɔ no tee yei no, ɛhaa wɔn. Na Yason ne wɔn aka no gyinaa wɔn akyi no, wogyaa wɔn. Na ntɛm ara, anuanom gyaa Paulo ne Silas kwan anadwo kɔɔ Berea. Na oduru hɔ no, wɔkɔɔ Yudafoɔ hyiadan mu. Yudafoɔ a ɛwɔ ha no yɛ sen wɔn a wɔwɔ Tesalonika no. Oyii wɔn yɛn pefee gyee asɛm no, na daa ɔhwehwɛ twerɛsɛm no mu sɛ nneɛma no te saa anaa. Enti wɔn mu bebree gye dii, wɔne Helafoɔ mmaa a wɔwɔ din ne mmarima no mu fa kɛseɛ. Na Yudafoɔ a wɔfiri Tesalonika no tee sɛ Paulo akɔka Nyankopɔn asɛm Berea nso no, ɔbaa hɔ bɛhwanyan ɛhɔfoɔ no nso. Enti ntɛm ara na anuanom no gyaa Paulo kwan sɛ ɔnkɔ mpoano, na Silas ne Timoteo deɛ wɔtenaa hɔ. Na wɔn a wɔkɔgyaa Paulo no de no kɔɔ Atene. Ɔkraa wɔn sɛ Silas ne Timoteo mmra ne nkyɛn ntɛmntɛm no, osii kɔe. Na Paulo twɛn wɔn Atene na ohuu sɛ kuro no de wɔn ho ama abosonsom no, ɛyɛ ne honhom ahi wɔ ne mu. Enti hyiadan mu, na ɔne Yudafoɔ ne adefɛrefoɔ no kasa, na edwa mu nso daa na ɔne wɔn a wɔbɛtoɔ no kasa. Na Epikurofoɔ ne Stoafoɔ anyansapɛfoɔ bi nso ne no di anobaabayɛ. Ebinom kaa sɛ, ɔpɔtɔpɔtɔ ni yi si die nie. Na ebinom se, ɔte sɛ deɛ ɔka abosom ahɔhoɔ bi ho asɛm. Ɛfiri sɛ ɔkaa wɔn Yesu ne ɔsɔreɛ ho asɛmpa no. Ɛna wɔfaa no de ne kɔɔ Areopago kaa sɛ, wobɛtumi akyerɛ yɛn kyerɛkyerɛ foforɔ yi ase. Ɛfiri sɛ nsɛm a wode aba yi yɛ yɛn asom asɛm foforɔ. Enti yɛpɛ sɛ yɛhu neɛ ɛkyerɛ. Nso Atenefoɔ ne ahɔhoɔ a wɔabɛtena hɔ nyinaa ni hwee yɔ sɛ wɔbɛka anaa wɔbɛte asɛm foforɔ bie. Na Paulo gyinaa Areopago mfirimfiri kaa sɛ, Atene mmarima, mehunu sɛ nneɛma nyinaa mu mopɛ abosonsom papa. Ebisɛ mitwa mu na mehwɛ nneɛma a mosom no, mihunu afɔrebikyia bi nso a wɔatwerɛ so sɛ onyame a woni no dea. Enti deɛ munim na mosɔre no, ɔno na meka ne ho asɛm mekyerɛ mu yi. Onyankopɔn ɔyɛ owiase, ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Ɔno a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no. Ɔnte asɔredan a wɔde nsa ayɔ mu, nanso wɔmfa nnipa nsa nsom no sɛdeɛ ehia no biribie. Ɔno na ɔma nnipa nyinaa nkwa ne home ne ade nyinaa. Na ɔma nnipa aman nyinaa firi onipa baako mu tena asase so nyinaa. Na wahyehyɛ mmerɛ hodoɔ ne wɔn tenabea hyeɛ ato hɔ ama wɔn, sɛ wɔn hwehwɛ Awurade sɛ bi a wɔbɛte ne nka na wɔahu no. Nso ɔne yɛn mu biara ntɛm kwan nware, na ɔno mu na yɛte ase, na yɛkeka yɛn ho, na yɛwɔ hɔ,
sɛdeɛ mo nnwontofoɔ binom nso aka sɛ, ɛfiri sɛ n'abusua nso ne yɛn. Ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti, ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔboɔ, adwini a onipa de ne nyansa ne n'adwene adie. Ne saa nti, Onyankopɔn abu n'ani agu mmerɛ hodoɔ a wɔnni no so. Na afei deɛ, ɔhyɛ nnipa a ɛwɔ mmaa nyinaa sɛ wɔnsakyera wɔadwene. Ɛfiri sɛ wɔyi da bi ato hɔ a, ɔnam ɔbarima bi a wɔayi no asi hɔ so, bɛbu wiase atɛntrenee mu. Ɔno na wama no asɔre afiri awufoɔ mu, de adi adanseɛ sɛ nnipa nyinaa nyini. Na ɔtee awufoɔ sɔreɛ no, ebinom dii fɛw, na ebinom kaa sɛ, yɛbɛtie wɔ asɛm yi ho bio. Enti Paulo firi wɔ mu kɔe. Nso nnipa bi de wɔn ho bɔɔ ne ho, na wɔgye dii. Wɔn mu bi ne Dionisio Areopagita ne ɔbaa bi a ne din de Damari ne ebinom a ɔka wɔn ho. Asomafoɔ no nnwumati 18. Yɛn mu akyiri no, Paulo firi Atene kɔ Korinto. No ohunu Yudani bi a ne din de Aquila a wɔwoo no Ponto na ofiri Italia baa hɔ nkyɛreɛ, ne ne yere Priscilla. Ɛfiri sɛ Claudio ahyɛ sɛ Yudafoɔ nyinaa mfiri Roma nkɔ, na ɔkɔɔ wɔn nkyɛn. Na ɛnam sɛ ɔne no adwumayɛ baako nti, ɔtenaa wɔn nkyɛn yɛ adwuma, ɛfiri sɛ wɔyɛ ntomadanyɔfoɔ. Na daa homeda ɔkɔka asɛm hyiadan mu, mma Yudafoɔ ne Helafoɔ gyidi. Na Silas ne Timoteo firi Makedonia baeɛ no, Paulo de nam kaa asɛm no, na odi adanseɛ kyerɛ Yudafoɔ sɛ Yesu ne Kristo no. Na otua no na ɔka abususɛm no, ɔporo n'ataadeɛ mu ka kyerɛ wɔn sɛ, mo mogya ngu mu a mo atifi, me deɛ me ho afi, ɛfiri nɛ meekɔ amanaman no mu. Ɛna ofiri ɔkɔɔ obi a ne din de Tito Yusto a ɔfɛre Onyankopɔn a ne fie bata hyiadan ho no fie. Hyiadan mu panyin Kristo ne ne fiefoɔ nyinaa gyee Awurade dii, na Korintofoɔ mu bebree a wɔteɛ no nso gye dii ma wɔbɔɔ wɔn asu. Na Awurade ka kyerɛɛ Paulo anisoadehu mu anadwo sɛ, nsuro, kasa, na mmuawa no, ɛfiri sɛ meka wo ho, na obiara renka wo mɛyɛ wo hwee. Na mewɔ nkurɔfoɔ pii kuro yi mu. Na ɔtenaa hɔ afe ne abosom 6 kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm wɔ wɔn mu. Na Galio di Aikea amrado no, Yudafoɔ no de nokorɔ sɔre tiaa Paulo, na ɔde no kɔɔ asɛnnie adwanim kaa sɛ, oyi tu nnipa aso sɛ wɔnkwati mmara no nsom Onyankopɔn. Na Paulo yɛɛ sɛ ɔbɛbue n'ano no, Galio ka kyerɛɛ Yudafoɔ no sɛ, Yudafoɔ, sɛ yɛade a ɛntene anaa abususɛm bi a ɛnkɛsɛ sɛ metie mo, na sɛ yɛ asɛm ani din ne mo mmara ho asɛmmisa bi di a, ɛneɛ mo a monhwɛ, na me deɛ menyɛ saa nsɛm yi temmufoɔ. Na ɔpam wɔn firi asɛnniɛ hɔ. Ne Helafoɔ no nyinaa fa hyiadan mu panin Sostene hwee no asɛnniɛ hɔ, nanso Galio ammu yenum biara. Na Paulo kɔɔ so tenaa hɔ kyɛɛ kakraa yie no, ɔkraa anuanom no, na ofiri hɔ fa nsuo ani kɔɔ Syria a Priscilla ne Aquila ka ne ho. Na oyi ne ti kenkiri a, ɛfiri sɛ na bɔhyɛ da ne so. Na ɔbaa Efeso na ogyaa wɔn hɔ. Na ɔno ara deɛ ɔkɔɔ hyiadan mu ne Yudafoɔ kɔkasae. Na ɔsrɛɛ no sɛ ɔntena wɔn nkyɛn kyɛre kakra no, wɔampene, na ɔkraa wɔn sɛ, sɛ Onyankopɔn pɛ a, mɛsane maba mo nkyɛn bio. Na ofiri Efeso sii nsuo ani. Na osii fam Kaesarea no, ɔkɔɔ Yerusalem kɔkyiaa asafo no, na ɔsan kɔɔ Antiokia. Na ɔkyerɛɛ hɔ kakra no, ofiri hɔ kɔkyinkyin Galatia ne Frigia nkuro nyinaa mu hyɛ asuafoɔ no nyinaa den. Na Yudani bi a ne din de Apollo a ɔwoo no Alexandria, onipa a n'ano teɛ na ɔyɛ den kyerɛsɛm no mu baa Efeso. Oyi na wakyerɛkyerɛ no Awurade kwan so, na ɔden honhom mu nti, ɔkasae, na ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie. Nso Yohane asubɔ nkutoo na onim. Ofiri ase de nam kasa hyiadan mu. Na Priscilla ne Aquila teɛ no, ɔfaa no baa wɔn nkyɛn, na ɔkyerɛɛ no Nyankopɔn kwan pɛpɛɛpɛ. Na ɔpɛɛ sɛ ɔbɛsɛn akɔ Akea no, anuanom no hyɛɛ no den. Na ɔkyerɛɛ nwoma kotuu asuafoɔ no fo sɛ wɔnye no. Na oduruu hɔ no, ɔboa wɔn a ɔnam adom so agye die no pii. Na ɔde n'asɛm kaa Yudafoɔ no gui edwam.
nnam Kyerɛwsɛm so kyerɛɛ pefee sɛ Yesu ne Kristo no. Asomafoɔ no nnwumati 9. Na ɛbaa sɛ bere a Apolo wɔ Korinto no, Paulo kyini amantifi asase so na obeduru Efeso. Na ɔbɛtoo asuafoɔ bi no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mugyidiiɛ no, munyaa wɔn kronkron anaa? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Yɛntee pɛmpo sɛ wɔn kronkron bi wɔ baabi. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛ mu na ɔbɔɔ mo asu hyɛeɛ? Na wɔse, Yohane asubɔ mu. Na Paulo se, Yohane bɔɔ adwensakyerɛ asumom, ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, wɔnye deɛ odi n'akyiri ba a ɔne Yesu no ni. Na ɔteeɛ no, wɔma wɔbɔɔ wɔn asu hyɛ Awurade Yesu din mu. Na Paulo de ne nsa guu wɔn so no, Honhom Kronkron baa wɔn so, na ɔde tɛkyerɛma ahoroɔ kasae, na ɔhyɛɛ nkɔm. Na wɔn nyinaa bɛyɛ mmarima 12. Na ɔkɔɔ hyiadan mu, na ɔde nam kaa asɛm, na abosom 3 na ɔkasa, na ɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Nanso ebinom akoma yɛ den, na wɔntie, na ɔkasa ɔkwan no ho bɔne nnipakuo no anim nti. Ogyaa wɔn hɔ yi asuafoɔ no firi wɔn mu, na ɔkasaa wɔ obi a ɔde Tirano suadan mu daa. Na saa deɛ yi kɔɔ so mfe 2, na ɛmaa wɔn a ɔte Asia nyinaa, Yudafoɔ ne Helafoɔ, te Awurade asɛm. Onyankopɔn nam Paulo nsa so yɛ ahoɔden a wɔnka, na ɛmaa wɔde ne ho nnuku anaa nsinanim mpo beguu ayarefoɔ so, na nyarewa no firi wɔn so, na ahommɔne firi wɔn mu. Ɛna Yudafoɔ akɔmfo a wɔnam kyin no mu binom sii wɔn bo sɛ, ɔbɛbɔ Awurade Yesu din, wɔn a wɔwɔ ahohommɔne so sɛ, Yɛka Yesu a Paul ka ne ho asɛm no gu mo so. Yudani sɔfopanin Skewa ma baasom bi na ɔyɛɛ saa. Na ahohommɔne no buaa sɛ, Minim Yesu, na minim Paul, na mmɔne ho anom. Na onipa ahohommɔne no wɔ nimu no to hyɛɛ wɔn so yɛ wɔn pasaa. Na ɔde adagya ne afɛ dwane firi efie no mu. Na Yudafoɔ ne Helafoɔ a wɔte Efeso nyinaa teeɛ no, ehu kaa wɔn nyinaa, na oyii Awurade Yesu din ayɛ kɛse. Na wɔn a wɔagye adi no mu pii ba bɛkaa wɔn bɔne ne wɔn nkɔkoam nsɛm. Na wɔn a na wɔyɛ asumanneɛ no bebree de wɔn mma ba bɛhyee no wɔ nnipa nyinaa anim. Na obuu ne boɔ ano huu sɛ esi nnwetɛbra 50. Sɛdeɛ Awurade asɛm nam ahoɔden so nyiniɛ na ɛyɛ den no. Na wɔwie yeinom no, Paulo bɔɔ ne tirim sɛ ɔbɛfa Makedonia ne Akaya akɔ Yerusalem. Na ɔse, Miduru hɔ a, ɛkyerɛ yi atwa sɛ mekɔhunu Roma nso. Na ɔmaa wɔn a wɔsom no mu baanu, Timoteo ne Erasto, kɔ Makedonia, na ɔno ara deɛ ɔkyɛre Asia kakra. Ɛberɛ no mu sakasaka ba a ɔkwan no ho nyadewa, ɛne sɛ, dwetɔdwumfoɔ bi a ne din di Demetrio a ɔde dwetɔ yɛ Artemi asɔredan nsɛsoɔ ma adwumayɛfoɔ nya mfasoɔ kɛseɛ, boa a wɔne wɔn a wɔwɔ adwuma yi bie no ano kaa sɛ, Awuranom, wonim sɛ adwunnua yi mu na yɛnya yɛ ho. Na muhunu, na mote sɛ ɛnyɛ Efeso ha nko, na ɛkame ayɛ Asia nyinaa. Na Paul yi atu nkurɔfoɔ bebree aso adan wɔ ani ka sɛ, ɛnyame a wɔde nsa ayɔ nyɛ ɛnyame, na ɛnyɛ yɛ adwuma nko na ɛkame asɛyɛ, na mmom ɔbosomba kɛseɛ Atene asɔre fie ɛkɔyɛ sɛ wɔmmu no hwee bio, na n'anim onyam kɛseɛ a Asia nyinaa ne wiase de sɔre no ɛɛbɔ no. Na ɔteeɛ no, wɔn bo fuiɛ, na ɔteɛteɛm sɛ, Efesofoɔ, Artemi yɛ ɔkɛseɛ. Na basabasa hyɛ kuro no ma, na ɔde adwenkorɔ bɔ kirididi wɔ ahwɛyɛ kɔkyeree Makedoniafoɔ Gaio ne Aristarko a wɔne Paulo nam no. Paulo pɛɛ sɛ anka ɔkɔhyɛ ne nkurɔfokuo no mu, nanso asuafoɔ no amma no kwan. Na Asia mpanimfoɔ bi nso a wɔyɛ ne namfo soma ma wɔkɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ ɔnkɔ ahwɛyɛ hɔ. Na afei ebinom team sɛ, na foforɔ team sɛ, ɛfiri sɛ edwa no ayɛ sakasaka, na ɔfa kɛseɛ no anim adekode a enti obehyiae.
Afei nipa bi pimpim Alexandro sɛ ɔnkasa ɛfiri sɛ ɔno na Yudafoɔ no de no adi wɔn anim. Na Alexandro nyam nkurɔfoɔ no pɛɛ sɛ anka oyi na ano kyerɛ nkurɔfoɔ no. Nanso ohuu sɛ ɔyɛ Yudani no, onyinaa de ne korɔ team bɛyɛ nnɔnhwere mmienu sɛ Efisɔfoɔ Artemi yɛ ɔkɛseɛ. Na ɔtwerɛfoɔ no pata nkurɔfokuo no sɛ Efisɔfoɔ, onipa bɛmpo ɛna onim sɛ Efisɔfoɔ kuro yɛ Artemi kɛseɛ asɔrefie ne ohoni na efiri Zeus beduru yɛ so hwɛfoɔ. Na obiara enye yei ho akyinnie nti ɛsɛ sɛ moyɛ kom na momfa abufuo enye biribiara. Nipa a mode wɔn aba ha yi ngu asɔrefie ho fi na wɔnkaa mo bosomba ho abususɛm. Enti sɛ Demetrio ɛne adwumayɛfoɔ a ɔka ne ho no wɔ obi ho asɛm bi a asɛnnie ne amradofoɔ wɔ hɔ. Momma wɔmmɛbɔ nkuro. Na sɛ morehwehwɛ nsɛm foforo bi a wobɛdi no dwom sɛdeɛ mmara teɛ, na nhwɛ a yɛbɛnya ɛnnɛ sakasaka yi ho amane. Ɛfiri sɛ ɔkɔtoto yɛn ano mansotwe ho a yɛnni asɛm biara a yɛde bɛtumi akyerɛ gyegyegye yi aseɛ. Na ɔkaa saa no, ɔma edwa no tui. Asomafoɔ no nnwumati aduonu. Na gyegyegye no gyaee no, Paulo frɛ asuafoɔ no baa ne nkyɛn, na otuu wɔn fo kraa wɔn firi hɔ sɛ ɔrekɔ Makedonia. Na otwam hɔnom de nsɛm pii tuu wɔn fo, na ɔbaa Hela. Na odii hɔ abosom 3. Na ɔyɛ tu akɔ Siria no, Yudafoɔ tɛ no nti, ɔpɛtu sam bɛfa Makedonia. Na Berea ni Sopata, Piroba ni Tesalonikafoɔ Aristarko ni Sekundo ni Debe ni Gaio ni Timoteo ni Asiafoɔ Tihiko ni Trofimo ka ne ho. Yenum di kan kɔtwɛn yɛn Troa. Na yɛn nso apiti na twɛn mu no, yɛfiri Filipi fa nsuani na yɛde nenum beduru wɔn nkyɛn Troa. Ɛhɔ ne yɛdii nanso. Na ɔtwemu da edi kan no a yɛhyia sɛ yɛbubu paano no, Paulo kasa kyerɛɛ wɔn. Ɛfiri sɛ adeɛ kye a ɔbɛkɔ. Na ɔtoa asɛm no so a kosii ɔdasuom. Na nkanea bebree wɔ abansoro faako a yɛhyia mu hɔ. Na aberanteɛ bi a ne din di Eutiko ti mpoma ano ada hatee. Na ɛsiane sɛ Paulo kasa kyerɛɛ nti, ɔtɔnko firi aborosansa no so hwe ase. Na wɔmaa no so no na wawu. Na Paulo sane kɔbutuu ne so, na ɔyɛ n'atuu kaa sɛ, Munyɛ gyegyegye, na ne kra wɔ ne mu. Na ɔforo bae, na obuu paano na odiiɛ no, ɔtoaa so kasaa kosii adekyeɛ, na ofiri hɔ kɔe. Na ɔde abɔfra no baa anikan, na ɛyɛ wɔn awerɛkyekyerɛ a ɛnyɛ kumaa. Na yɛdii kan kɔɔ hyɛ mu faa nsuani kɔɔ Aso sɛ yɛkɔfa Paulo wɔ hɔ. Sɛdeɛ ɔhyehyɛeɛ no no, ɛfiri sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛfɛ fam akɔ hɔ. Na ɔne yɛnhyia Aso no, yɛfaa no, na yɛbaa Mitilene, na yɛtu firi hɔ. Na adeɛ kyee no, yɛbɛduruu Kio ntentensoɔ. Na adeɛ kyee bio no, yɛbɛduruu Samo. Na adeɛ kyeeɛ no, yɛduruu Mileto. Na Paulo aka sɛ obɛsan Efeso ho, na wankɔkyɛre Asia, ɛfiri sɛ na ɔpɛ ntɛm. Na sɛ obɛtumi a, wakɔduru Yerusalem Pentekoste da. Na ofiri Mileto soma kɔɔ Efeso kɔhyia asafo no mu mpanimfoɔ. Na ɔbaa ne nkyɛn no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Munim sɛdeɛ ɛfiri da a ɛdi kan a mebaa Asia no, me ne mo tenaa berɛ no nyinaa mu. Na mede ahobrɛase adwene nyinaa, ne nisio pii, sɔre a ɛbaa me soɔ, Yudafoɔ bu a wɔbuu me no mu, me som Awurade. Na mansi deɛ ɛyɛ mfasoɔ mu biara so. Sɛ bi a menka menkyerɛ mo, na mekyerɛkyerɛ mo adwam ne afie mu. Na medi Nyankopɔn fam adwensakyera, ne Awurade Yesu Kristo mu gyidie ho adanseɛ, mekyerɛ Yudafoɔ ne Helafoɔ. Na afei hwɛ, honhom no hyɛ me nti, meekɔ Yerusalem, na minnim deɛ ɛbɛto me wɔ hɔ. Gye sɛ wɔn kronkron di me adanseɛ nkuro nyinaa mu ka sɛ, ɛkyerɛ ne amanneɛ ɛtwɛn me. Na memfa yei menyɛ biribi, nanso mimmu me kra aboɔden, memma me ho. Na mede anigye mawie me nanteɛ ne ɔsom a minyaa no Awurade Yesu nkyɛn, sɛ minni Nyankopɔn adom asɛmpa no ho adanseɛ.
Na afei hwɛ, menim sɛ mo a menam mo mu meka ahenni no ho asɛm no nyinaa enhunu m'anim bio. Enti na midi mo adanseɛ sɛ me ho afiri mo nyinaa mogya ho. Ebisɛ mansi biribiara so, sɛ bi a menka Nyankopɔn tirim agyina nyinaa menkyerɛ mo. Enti monhwɛ mo ho ne nnwankuo nyinaa Honhom Kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ, sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Na minim sɛ me kora akyiri no, mpataku bɔne bɛhyɛ no mu a wonnya nnwankuo no kwa. Nso mo ara mo mu nnipa bɛsɔre a wɔbɛka nkontomposɛm de atwe asuafoɔ no adi wɔn akyiri. Enti monwɛn, monkae sɛ mfie 3 ni, anadwo ne awia, minnyae mo mu biara futuo wɔ nisuo mu da. Na afei deɛ, mede mo mehyɛ Awurade nsa ne n'adom asɛm mu. Ɔno na obetumi de mo asi hɔ, na wama mo agyapadeɛ wɔn a wɔate wɔn ho nyinaa mu. M'ani ammere obiara dwetɛ anaa sika anaa ataadeɛ. Mo a munim sɛ, deɛ hia me ne wɔn a wɔka me ho no, ɛnsɛ yi ano adwuma na mede me nyaeɛ. Ne nyinaa mu, mekyerɛ mo sɛ, ɛsɛ sɛ moyɛ adwuma saa de boa wɔn a wɔmmrɛ. Na mokae Awurade Yesu nsɛm a ɔkaa sɛ, ɔma mu wɔ nhyira sene ɔgyeɛ. Na ɔkaa saa no, ɔkoto ne nankrom anim ne wɔn nyinaa bɔ mpaeɛ. Na wɔn nyinaa su pii, na ɔsosɔɔ Paulo kɔn fii n'ano. Na deɛ ɛyɛɛ wɔn ya bebrebe ne asɛm a ɔkaa sɛ wɔnhu n'anim bio no, na wɔkɔgyaa ne hyɛn no mu. Asomafoɔ no nnwumatie 21. Na ɛbaa sɛ yɛne wɔn di ntitimu no, yɛsiim nam nsuo ani tee baa Koo, na adeɛ kyee no yɛduru Rodo, na yɛfiri hɔ baa Patara, na yɛhuu ɛhyɛn bi a ɛkɔ Foinike no, yɛkɔɔ mu, na yɛtui. Na yɛani tua Kipro no, yɛgya tuu benkum kɔɔ Siria, yɛkɔsii fam Tiro, efisɛ ɛhɔ na ɛhyɛn no kɔyi n'adesoa aguo. Na yɛkɔhunuu asuafoɔ no, yɛtenaa hɔ nnanson. Na wɔnam honhom no so ka kyerɛɛ Paulo sɛ ɔnkɔ Yerusalem. Yɛwie nna no die no, yɛfiri hɔ tuu yɛn kwan. Na wɔn nyinaa ne wɔn yerenom ne wɔn mma begyaa yɛn kwan de kosii sɛ yɛfiri kuro no mu. Na yɛkɔtoo mpoano hɔ bɔ mpaeɛ. Na yɛkrakraa yɛn ho no, yɛkɔɔ hyɛn mu, na wɔsan kɔɔ fie. Na yɛfiri Tiro fa nsuo ani beduruu Ptolemai. Na yɛkɔkyeaa anuanom no, yɛtenaa wɔn nkyɛn da koro. Na deɛ kyeeɛ no, yɛfiri hɔ baa Kaesarea. Na yɛkɔɔ ɔsɛmpakafo Filipo a ofiri baason mu fie kɔtenaa ne nkyɛn. Na ɔma maabun baanan a wɔhyɛ nkɔm. Na yɛdii hɔ nna kakra no, odiyifoɔ bi a ne din di Agabo firi Yudea bae. Na ɔbaa yɛn nkyɛn no, ɔfaa Paulo abɔsɔɔ de kyekyeree ne nan ne ne nsa kaa sɛ, sɛdeɛ Honhom Kronkron sie ni, ɔbarima a abɔsoɔ yi yɛ ne dea no, Yudafoɔ a wɔwɔ Yerusalem bɛkyekyere no saa ara, na wɔyi no ahyɛ amanaman nsa. Na yɛtee yei mu no, yɛne wɔn a wɔwɔ hɔ no srɛɛ no sɛ ɔnkɔ Yerusalem. Ne Paulo buaa sɛ, adɛn na musu bubu makoma yi? Me deɛ masiesie mo ho sɛ Awurade Yesu din nti, ɛnyɛ kyerɛ nko na ɔbɛkye me, na mpo mewu Yerusalem hɔ. Na ɔmpeneeɛ no, yɛgyaee kaa sɛ, deɛ Awurade pɛ nyɛ hɔ. Ne nna no akyiri no, yɛboaboa yɛn ho kɔɔ Yerusalem. Na Kaesarea asuafoɔ no mu bi nso ne yɛn kɔe. Na ɔde yɛn baa Nason, Kiproni bi a ɔyɛ osuani dada nkyɛn sɛ yɛnkɔtena hɔ. Yɛduruu Yerusalem no, anuanom gyee yɛn fɛ so. Adeɛ kyeeɛ no, Paulo ne yɛn kɔɔ Yakobo nkyɛn. Na mpanimfoɔ no nyinaa baa hɔ bi. Na ɔkyeaa wɔn no, ɔkaa de Onyankopɔn nam ne som so ayɔ amanaman no mu no maako kyerɛɛ wɔn. Na ɔteeɛ no, wɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, onua, wohunu Yudafoɔ mpempem a wɔagye adi a wɔn nyinaa bɔ mmara no ho mmɔden. Na wɔate wo ho asɛm sɛ, wokyerɛkyerɛ Yudafoɔ a wɔwɔ amanaman no mu nyinaa sɛ, wonya Mose. Na wɔka sɛ, wɔntwa wɔn matwetia, na wɔnni amanneɛ no so. Afei ɛnyɛ no dɛn? Ɛnyɛ dɛn ara a ɔbɛte sɛ waba. Enti, yɛdeɛ yɛka akyerɛ wɔ yi. Yɛwɔ mmarima baanan a bɔhyɛ da wɔn soɔ. Fa wɔn, na wo ne wɔn nkɔdwira mo ho, na tua kama wɔn, na wonyi wɔn ti. Na wɔn nyinaa hu sɛ, wo ho nsɛm a wɔteyɛ no biara nim.
na mmom woa nso wonam pɛpɛɛpɛ edi mmara no so. Na amanamane a wagye adie no ho deɛ, yɛatwerɛ na yɛbu atɛn sɛ wonyi wɔn ho firi abosom afɔdeɛ ne mogya ne mu a wɔanhwie wɔ mogya na wowuyɛ ne adwamammɔ ho. Ɛna Paulo fɛ mmarima no, na ade akyi a ɔne wɔn dwiraa wɔn ho no, ɔne wɔn kɔ asɔrefie sɛ ɔkɔkyerɛ ahodwira nna no wie a obewie no. Na ɔbɛbɔ afɔre ama wɔn nyinaa maako. Ɛnanso no yɛduro no, Yudafo a wofiri Asia huu no asɔrefie no, wɔhonyɛ nnipa a ahyia hɔ no nyinaa ma wɔsɔ no mu teɛ mu sɛ, Israel mmarima, mommɛboa. Oyi ne wanipa a ɔkyerɛkyerɛ nnipa nyinaa maa nyinaa tia ɔman ne mmara ne ɛha yi. Na ɔde Helafoɔ nso aba asɔrefie de efi abɛka kronkronbea ha yi. Nso ohu ɔne Efesoni Trofimo wɔ kurom hɔ kanee. Enti osusuw sɛ Paulo de no akɔ asɔrefie hɔ. Ne kuro no nyinaa bɔ otwi, na nkurɔfo no di mmirika bɛboaa ano, na wɔsɔɔ Paulo mu twee no firi asɔrefie hɔ, na ntɛm a wɔtotoo apon no mu. Na wɔhwehwɛ akunu no, asɛm no koduru asraafoɔ apem so safohene no asom sɛ Yerusalem nyinaa ayɛ sakasaka. Na ntɛm a ɔfa asraafoɔ ne ɔha so mpani na ɔde mmirika kɔtoaa wɔn. Na ohunu ɔsafohene ne asraafoɔ no, ogyaee Paulo hwɛ. Ɛna ɔsafohene no kɔsoo ne mu, na ɔhyɛɛ sɛ wɔmfa nkɔnsɔnkɔnsɔn mmienu ngu no. Na obisaa onipa ko ɔyɛ ne deɛ wayɔ. Na nkurɔfokuo no mu binom teɛ mu sɛɛ, na binom nso teɛ mu sɛɛ. Na sakasaka no nti, ɔntumi nhu mu nokorɛ no, ɔhyɛɛ sɛ wɔmfa no nkɔ abaa mu. Na oduruu ntwedeɛ no so no, ɛbaa sɛ nkurɔfokuo no kitikiti nti, asraafoɔ no soaa no. Na ɔman no mu nnipakuo kɛseɛ dii n'akyi teɛ mu sɛ, na ɔde Paulo ɛbɛkɔ aban no mu no, ɔka kyerɛɛ ɔsafohene no sɛ, mewɔ ho kwan sɛ meka asɛm bi mekyerɛ wo. Ɔse, wonim Hela kasa anaa? Ɛnyɛ wo ne Misraimni a naano ɔyɛɛ sakasaka na ɔde mmarima awudifoɔ 4,000 kɔɔ srɛ soɔ no. Na Paulo kaa sɛ, meyɛ Yudani a mefiri Tarso, Kilikia kuro a ɛwɔ din no mu nnipa ne me. Nanso mesrɛ wo, ma me kwan na menkasa menkyerɛ ɔman no. Na ɔmaa no kwan no, Paulo gyinaa ntwedeɛ no so de ne nsa nyinyam nkurɔfoɔ no. Na ɔyɛɛ krananaa no, ɔde Hebrew kasa sanee n'anim kasaa sɛ, Asomafoɔ no nnwumatie 22. Anuanom ne agyanom, muntie m'ano a meyi makyerɛ mu yi. Na ɔtee sɛ ɔkasa Hebrew kasa de kyerɛ wɔn no, ɔyɛ kum koraa. Na ɔse, meyɛ Yudani a wɔwoo me Tarso wɔ Kilikia, na ɔyɛ ne me kuro yi mu Gamaliel na ase. Na wɔkyerɛkyerɛ me agyanom mmara no mu pɛ, na mebɔ Onyankopɔn ho mmɔden sɛdeɛ mu nyinaa moyɛ nnɛ yi. Na metaa ɔkwan yi de kɔɔ wuo mu. Mekyekyeree mmarima ne mmaa, na meyii wɔn ma wɔde wɔn kɔguu afiase, sɛdeɛ ɔsɔfopanin nso ne mpanimfoɔ nyinaa di me adanseɛ. Wɔn nkyɛn se na mekɔgyee nwoma sɛ mede meekɔma anuanom no. Na mekɔɔ Damasko sɛ meekɔfa wɔn a wɔwɔ hɔ no nso nkyehoma mu, maba Yerusalem, na wɔatwe wɔn aso. Na ɛbaa sɛ menam kwan no so, na mebɛn Damasko no, ɛbɛyɛ awigyina no, mpofirim, hann kɛseɛ bi firi soro hyerɛn betwaa me ho hyiae. Na mehwee fam, na metee nne bi ɛsee me sɛ, Saul, Saul, adɛn na wotaa me? Na mebuaa sɛ, ɛyɛ wo hwan yɛ awura? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛyɛ me Yesu Nasareni a wotaa no no. Na wɔn a wɔne me nam no hunu hann no deɛ, nanso wɔante deɛ na ɔne me kasa no ne. Na mekaa sɛ, ɛdeɛn na menyo Awurade? Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, sɔre kɔ Damasko, na ɛhɔ na wɔbɛka wɔ ade a wɔahyɛ sɛ yɛ nyinaa ho asɛm. Hann no anim onyam ama manhunu adeɛ nti, wɔn a wɔne me nam no sosɔɔ me nsa, na wɔde me kɔɔ Damasko. Na ɔbarima bi a ɔfrɛ no Anania a ɔfɛre adeɛ, sɛdeɛ mmarateɛ a Yudafoɔ a wɔwɔ hɔ nyinaa bɔ no din pa, baa me nkyɛn begyinaa hɔ ka kyerɛɛ me sɛ, onua Saul, hunu adeɛ. Na ɛdɔ no mu me maa m'ani soɔ mehunu no. Na wɔkaa sɛ,
Yen agyanom Nyankopɔn yi wo ato hɔ sɛ hunu nipa a ɔpɛ. Na hunu ɔtreneeni no, na tenni bi firi n'anum. Na wobɛyɛ ne danseni, na woadidi ɛwo ahunu na woateɛ ho adanse akyerɛ nipa nyinaa. Na afei, adɛn na wokyinkyim wo ho? Sɔre ma wɔmmɔ wo asu horo bɔne, na bɔ Awurade din. Na ɛbaa sɛ mesane mebaa Yerusalem na mebɔ mpaeɛ asɔ fie no, adeɛ tɔɔ me so, na mehunu no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ma wo ho nyɛ hare na firi Yerusalem ntɛm, efisɛ wɔnnye w'adanse a wobɛdi no me ho no. Na mekaa sɛ, Awurade, wɔn a wonim sɛ wɔn a wɔgye wo die no, mede wɔn migu afiase, na mehwee wɔn hyia adan nyinaa mu. Na wɔnhwie wo danseni Stefano mogya aguo no, na me nso migyina hɔ, na mepene so, na mehwɛ wɔn a wokum no no ntadeɛ so. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, kɔ, na mɛsoma wo mafiri ha akɔ akyirikyiri amanaman mu. Na wotie no beduru asɛm yi so, na ɔma wɔn nne so sɛ, Yisa onipa fra asase so, na ɛsɛ sɛ wɔtena ase. Na wɔteateam na wɔto wɔn ntumi gu tu mfuturo gu ahunu mu no. Ɔsafohene no hyɛɛ sɛ wɔmfa no nkɔ abaa mu, na ɔkaa sɛ wɔmfa mpire mmisa no, na wɔnhunu adekode a enti wɔbom gu ne soɔ yi. Na wɔde nwanhoma dwere no. Paulo ka kyerɛɛ ɔhaw so pani a ogyina hɔ no sɛ, Mo wɔ ho kwan sɛ moka onipa a ɔyɛ Romani, na wɔmmu no fo mpire anaa? Na ɔhaw so pani no tee saa no, ɔkɔka kyerɛɛ ɔsafohene no sɛ, Ɛdeɛ na worebɛyɛ yi? Hwɛ, onipa yi yɛ Romani. Na ɔsafohene no ba bɛka kyerɛɛ no sɛ, Woyɛ Romani a ka kyerɛ me. Na ɔse, Ane. Na ɔsafohene buaa sɛ, Me deɛ, ɔman ba yɛ yi, mede sika pii na ɛtɔɔɛ. Na Paulo se, Me deɛ wɔde woo me. ɛna ntɛm a wɔn a wɔbɛbisa no firi ne nkyɛn. Na ɔsafohene no tee sɛ ɔyɛ Romani no, osuroo sɛ wakyekyere no. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔpɛ sɛ ohuu adekode enti Yudafoɔ toto no ano no mu nokorɛ nti. Ɔsanee no firi ne nkyehoma mu, na ɔhyɛɛ sɛ asɔfoɔ mpanin ne wɔn badwafoɔ nyinaa mmra, na ɔmaa wɔde Paulo ba bɛgyinaa wɔn anim. Asomafoɔ no nnwumatie 23. Na Paulo gyinee n'ani hwɛ abadwafoɔ no kaa sɛ, Anuanom, mede ahonim pa nyinaa na mede mabɔ me bra mama Onyankopɔn de abɛsi ne yi. Na ɔsɔfopanin Anania hyɛ wɔn a wogyina ne ho sɛ wɔmmɔ n'ano so. Ɛna Paulo ka kyerɛɛ no sɛ, Bɔ na Onyankopɔn bɛbɔ wo fesu a woahoa ho, na wote hɔ bu mi atɛn sɛ deɛ mmara no teɛ. Nanso wobu mmara no so hyɛ sɛ wɔmmɔ me. Na wɔn a wogyina hɔ no kaa sɛ, Nyankopɔn sɔfopanin na woyɛ no yi. Ɛna Paulo kaa sɛ, Anuanom, minnim sɛ ɔyɛ ɔsɔfopanin, efisɛ wɔatwerɛ sɛ nka ɔpanin ho bɔne. Na Paulo huu sɛ ɛfa yɛ Sadukifoɔ na ɛfa nso yɛ Farisifoɔ no. Ɔteɛm edwam hɔ sɛ, Anuanom, meyɛ Farisini ne Farisifoɔ ba. Awufoɔ sɔreɛ ne ɛho anidasoɔ nti na wɔrebu me atɛn yi. Na ɔkaa saa no, akasakasa baa Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no ntam. Na nipakuo no mu paee, ɛfiri sɛ Sadukifoɔ no ka sɛ, awufoɔ sɔreɛ anaa ɔbɔfoɔ anaa honhom nni hɔ. Na Farisifoɔ deɛ, wɔgye ne nyinaa di. Na wɔteateam kɛse, na twerɛfoɔ a wɔwɔ Farisifoɔ fa mu no sɔre kasakasaa sɛ, Yɛnhunu bɔne biara onipa yi mu, na sɛ honhom anaa ɔbɔfoɔ akasa akyerɛ no ɛ. Na akasakasa no mu yɛɛ den no, ɔsafohene no suroo sɛ ebia wɔbɛtete Paulo nti. Ɔhyɛɛ asraafoɔ no sɛ, wɔnsane mehwam no wɔ wɔn nsam, na wɔmfa no nkɔ abaa mu. Na anadwo no, Awurade bɛgyinaa ne nkyɛn kaa sɛ, Ma wo bo nyɛ duru, na sɛdeɛ wadi me ho adanseɛ Yerusalem ha yi, saa ara nso na ɛsɛ sɛ wokɔdi adanseɛ Roma. Na adeɛ kyeeɛ no, Yudafoɔ no mu binom pam kekaa wɔn ho ntam sɛ, ɔnnidi, nanso wɔnnom, gye sɛ wakum Paulo ansa. Na wɔn a ɔbɔ mpam ne tiri so yi bɛboro 40. Na ɔbaa asɔfoɔ mpanin ne mpanimfoɔ no nkyɛn bɛkaa sɛ,
yɛaka yɛ ho ntam sɛ hwee nkan no gye sɛ yɛkum Paul ansa. Enti afei, mode badwafoɔ nkɔbɔ din kyerɛ ɔsafohene no, na ɔmfa no mmrɛ mo, sɛdeɛ mobɛbusa ne ho asɛm no mu yie, na yɛn deɛ, ansa na obɛduru ha no, yɛbɛku no. Na Paulo wɔfa ase tie wɔn tɛ no, ɔkɔkɔhyɛne aban no mu kɔbɔɔ din kyerɛɛ Paulo. Na Paulo frɛɛ ɔha so mpanin mu baako kaa sɛ, fa aberanteɛ yi kɔ ɔsafohene nkyɛn, na ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ no. Ɛna ɔfaa no de no kɔɔ ɔsafohene no nkyɛn kaa sɛ, Ɔdeduani Paulo frɛɛ me srɛɛ me sɛ memfa aberante yi mmra wo nkyɛn, na ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ wo. Na ɔsafohene no sɔɔ ne nsa, na ɔne no kɔɔ fa baabi, na obisaa sɛ, ɛdeɛn na wowɔ ka kyerɛ me? Na ɔse, Yudafo apam sɛ wɔrebɛsrɛ wo, na ɔtena wasa de Paulo aba edwam, sɛnea wɔrebebusaw ne ho asɛm mu yie. Nanso, entie wɔn mu barima bɛboro aduanan, na wɔkeka wɔn ho ntɛm sɛ ɔrendi na ɔrennom, gye sɛ wɔku no ansa. Na afei, wɔasiesie wɔn ho na retwɛn sɛ wɔbɛma wɔn ho kwan. Ɛna ɔsafohene no gyaa aberanteɛ no kwan, na ɔhyɛɛ no sɛ, nka nkyerɛ obiara sɛ wayi me asotire. Na ɔfrɛɛ asraafoɔ ɔha so mpanin no mu baanu bi kaa sɛ, Monsiesie asraafo 200 na wɔnkɔ so Kaesarea, ne apɔnkɔfoɔ 70 ne pɛmatofoɔ 200, anadwo dɔn ɛtɔ so 3 mu. Na wɔnsiesie mmoa nso, na wɔmfa Paulo ntena so, mfa no dwodwo nkɔma Amrado Feliki. Na ɔtwerɛɛ nwoma a emu asɛm se, Claudio, Lisia de yɛkyia Amrado pa Feliki. Ɔbarima yi a Yudafo kɔfaa no sɛ anka obeku no, na me ne me dɔm kɔkɔhwɛm no, mate sɛ wɔyɛ Romani. Na mepɛɛ sɛ anka mehunu adekode a wɔde reto no soɔ no, mede no mekɔɔ wɔn dwa mu. Na mehunu sɛ wɔn mmara ho asɛmmusa nti na wɔne no wɔ nkuro, na wɔamfa biribiara a ɛsɛ owuo anaa ɔkyerɛ anto no so. Nanso wayi me asotire sɛ nnipa bi retɛ ɔbarima no nti, mema wɔde no abrɛ wo, na mahyɛ ne nkurobɔfoɔ nso sɛ ɔmmɛka deɛ wɔwɔ wɔ ne ho no w'anim. Ɛna asraafoɔ no faa Paulo sɛdeɛ wɔhyɛɛ wɔn no, na ɔde no kɔɔ Antipatri anadwo no. Adeɛ kyeeɛ no, wɔma apɔnkɔfoɔ no ne no kɔe, na wɔsan baa aban no mu bio. Na wɔn deɛ wɔduru Kaesarea na woyii nwoma no maa Amrado no, wɔde Paulo nso kɔgyinaa n'anim. Na Amrado no kenkan nwoma no wie na obisaa ɔmanko a ofiri mu na ɔtee sɛ ofiri Kilikia no, ɔkaa sɛ, nkurobɔfoɔ no ba na metie wɔ. Na ɔhyɛɛ sɛ ɔmfa no nsie Herode aban mu. Asomafoɔ no nnwumatie 24. Na ne nnenum soɔ no, ɔsɔfopanyin Anania ne mpanimfoɔ no ne ɔkyeame bi a ɔde Tertulo bae, na ɔbɛbɔɔ Paulo ho nkuro kyerɛɛ Amrado no. Na ɔfrɛɛ no no, Tertulo firi aseɛ bɔ nkuro sɛ, esiane sɛ wo nti yɛnya asomdwoe bebree ne ntotoe a ɛnam wo nimdeɛ so aba ɔman yi mu nti, Feliki pa, yɛde aseda gye daa wɔ ɔman nyinaa. Na mempɛ sɛ asɛm no kyekyɛ bebree ma wo nti, mesrɛ wo, fa waa wayem yie no tie yɛn kakraa bi. Yɛhunu ɔbarima yi sɛ wɔyɛ obusuafo a wɔde mansotwe ba Yudafoɔ a wɔwɔ wiase nyinaa mu, na wɔyɛ Nazarefoɔ fekuo no mu panini. Na ɔsɔ hwɛɛ sɛ wɔde efi bɛka asɔrefie nso, na yɛkɔkyere no. Na anka yɛpɛɛ sɛ yɛfa yɛ mmara so bu no atɛn. Na ɔsafohene Lisia bae de aniɛdene bɛgyee no yɛn nsam de ne kɔe. Na wɔhyɛɛ wɔn a wɔne no wɔ nkuro no sɛ wɔmmra wo nkyɛn. Enti waa wubisa no a, wobɛhunu deɛ ntira yɛne ne bɔ nkuro yi nyinaa. Na Yudafoɔ no nso foaa no so sɛ nsɛm yi te sa. Na Amrado no nyam Paulo sɛ ɔnkasa no, obuaa sɛ,
Esan sɛ minim sɛ wofiri yɛ ɔman yi temufo adi mfirinhyia pii nti, mede akoma pa mi yi ma no. Wobetumi ehunu sɛ emro dadu na mienu a mekɔ Yerusalem sɛ mekɔsɔre. Na wɔanhu me asɔfie ana ahyia dan mu ana krom hɔ sɛ me ne obi kasa ana sɛ minhwenya nkrɔfo no. Nanso wontumi nkyerɛ me nneɔma a enti wɔtoto ma no yi ase. Na yei deɛ mepɛm meka me kyerɛ wo sɛ ɔkwan a wɔfrɛ no sɛ fekusɛm no mu na mesɔre m'agyanom Nyankopɔn. Na megye nneɔma a wɔatwerɛ no mmara ne adiyifoɔ mu nyinaa medi. Na ma Onyankopɔn ho anidaso a wɔn nso wɔhwɛ no kwan sɛ owusɔre a wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene bɛsɔre no bɛba. Na yei mu na mesɔ me ho mehwɛ sɛ menya ahonim a ɛnni fɔ Nyankopɔn ne nipa fam daa. Na mfirinhyia bebree akyiri no, mebaa sɛ mede ayɛyɛdeɛ mebrɛ me man na mabɛbɔ afɔdeɛ. Ɛno mu na wohunu me sɛ midwira me ho asɔfie hɔ. Nso ɛnyɛ me ne nkrɔfokuo anaasɛ meyɛ gyegyeegye biara. Na Yudafoɔ bi a wofiri Asia, wɔn na anka ɛsɛ sɛ wɔba w'anim ha. Na sɛ wɔwɔ me ho asɛm bi a, wɔne me abɛbɔ nkuro. Anaasɛ yenum nka sɛ migyina badwafoɔ no anim no, wɔhunu me ho agye a ɛntini bi anaa. Gye asɛm biako yi a migyina wɔn mu no, meteɛ mu mekaa sɛ, awufoɔ sɔreɛ ho na mubu me atɛn na yi. Na Felike huu ɔkwan no ho asɛm no mu yie no, ɔsane wɔn ansa sɛ ɔsafohene Lisia ba na mɛhwɛ mo asɛm no madi. Na ɔhyɛ asraafoɔ ɔha so panyin no sɛ ɔmfa no nsie na ɔnyɛ no biribiara, na ne ho nipa bi bɛsom no anaasɛ ɔba ne nkyena ɔnkame no. Na nna bi akyiri no, Felike ne ne yere Drusila a ɔyɛ Yudani bae, na ɔsoma ma wɔkɔfrɛɛ Paulo, na otie Kristo Yesu mu gyidie no ho asɛm. Na wɔka trenee ne anidahɔ ne atemu a ɛbɛba no ho asɛm no, Felike suroi na obuaa sɛ, sesei deɛ kɔ, na menya daagye a mɛma wabɛfrɛ wo. Na n'ani da so nso sɛ Paulo bɛma no sika no agyaa no, enti na daa ɔma wɔkɔfrɛ no na ɔne no bɔ nkɔmmɔ. Na mfirinhyia mmienu duruɛ no, Porkio Festo besii Felike anan mu. Na Felike pɛɛ sɛ ɔsɔ Yudafoɔ ani nti, ogyaa Paulo dua mu. Asomafoɔ no nnwumatie 25. Na afei Festo baa ne man a odi so amrado no mu. Na nansa kyiri no, ofiri Kaesarea kɔɔ Yerusalem. Na asɔfoɔ mpanin ne Yudafoɔ no bɛbɔɔ Paulo ho nkuro kyerɛɛ no, na wɔpaa no kyɛw srɛɛ no sɛ ɔnnom wɔn, na ɔnsoma nkɔfa no mmra Yerusalem. Na nka watɛ no kwan so aku no. Na Festo buaa sɛ, Paulo ɛntena Kaesarea, na ɛnkyɛ na ɔno akɔ hɔ. Na ɔkaa sɛ, enti momma mo mu atitire ne me nkɔ, na sɛ ɔbarima yi hu wɔ asɛm bi a, wɔne no nkɔbɔ nkuro. Na odi wɔn nkyɛn bɛɛ na ɔtwe anaa dadu no, osiane kɔɔ Kaesarea. Na de akyi a ɔkɔtena asɛnniɛ adwasoɔ no, ɔhyɛɛ sɛ wɔmfa Paulo mmra. Na ɔbaeɛ no, Yudafoɔ ofiri Jerusalem baeɛ no betwaa ne ho kanko, na ɔkaa ne ho nsɛmmɔne pii a emu oduro a wantumi ankyerɛ aseɛ. Na Paulo yi ano sɛ, menyɛ Yudafoɔ mmra anaa asɔre fie anaa Kaesare ho bɔne biara. Na Festo pɛ sɛ ɔsɔ Yudafoɔ ani nti, obuaa Paulo sɛ, wopɛ sɛ wokɔ Yerusalem, na wabu nneɔma yi ho atɛn m'anim wɔ hɔ. Na Paulo kaa sɛ, Kaesare asɛnniɛ adwa anim na migyina, na ɛha na ɛsɛ sɛ ɔbu mi atɛn. Na Yudafoɔ deɛ menyɛɛ wɔn bɔne biara, sɛdeɛ wo nso wonim yie. Na sɛ midifo anaasɛ mayɛ biribi a ɛsɛ owu a, menhwɛ sɛ owuo no bɛpare me. Na sɛ nneɔma a enti wɔtoto ma no yi biara ni mu a, obiara ntumi mfa me nkyɛ wɔn. Mede asɛm no medane Kaesare. Ɛna Festo ne abadwafoɔ no kasaeɛ no, obuaa sɛ, wode akɔdane Kaesare a, Kaesare nkyɛn na abɛkorɔ. Na nna bi twaa mu no, ɔhene Agripa ne Berenike baa Kaesarea bɛkyiaa Festo. Na ɔkyɛɛ hɔ nti, Festo kaa Paulo ho asɛm no kyerɛɛ ɔhene no sɛ, ɔbarima bi wɔ hɔ a Felike agya no mpokyerɛ mu,
Na mekɔɔ Yerusalem no, asɔfoɔ mpanin ne Yudafoɔ mpanimfoɔ bɛbɔɔ me ne ho nkuro kyerɛɛ me srɛɛ me sɛ memmu no atɛn. Na mebua wɔn sɛ ɛnyɛ Romanfoɔ amanneɛ sɛ wɔbɛyi onipa bi ama, gye sɛ nkurobɔfoɔ no ɛne deɛ wɔne no wɔ nkuro no hyia, na wɔnya kwan yi deɛ wɔde ato ne soɔ no ano ansa. Enti wɔbɛhyia ha no, mantwe asɛm no anto hɔ. Na adeɛ kyeeɛ no, mekɔtenaa asɛnniɛ adwa so, na mehyɛɛ sɛ wɔmfa onipa no mmra. Na ne nkurobɔfoɔ no bɛgyinaa ne ho no, wɔanka nsɛm a mesusuiɛ no mu biara anto ne so. Na mmom, wɔn ara nyamsom ho akyinnye bi ɛna ɔne no gyeeɛ, ɛne Yesu bi a wawu a Paulo ka sɛ ɔte aseɛ. Na ɛnam sɛ menhu sɛdeɛ mɛhwehwɛ saa akyinnyeɛ yi mu nti, mebisaa no sɛ ɔbɛkɔ Yerusalem na wɔkɔbu no nsɛm yi ho atɛn anaa. Na ɛsiane sɛ Paulo de asɛm no danee sɛ wɔmfa no nsie ɛma no nkɔduru Otumfo anim nti, mehyɛɛ sɛ wɔmfa no nsie nkɔsi sɛ mɛma wɔde no akɔma Kaesare. Na Agripa ka kyerɛɛ Festo sɛ, anka me nso mepɛ sɛ metie onipa no. Na ɔse, ɔkyena wobɛtie no. Enti adeɛ kyeeɛ no, Agripa ne Berenike de ahokeka a ɛte apɔ bae, na ɔne asafohene ne kurom hɔ nnipa a wɔwɔ din kɔɔ faako a wotie asɛm no. Na Festo hyɛe no, na ɔde Paulo bae. Na Festo kaa sɛ, Ɔhene Agripa ne mmarima a mo ne me wɔ ha yi nyinaa, moahunu deɛ Yudafoɔ nyinaa de n'asɛm aba m'anim Yerusalem ne ha yi. Na wɔka sɛ ɛnsɛ ne sɛ ɔtena ase bio no. Mahunu sɛ ɔnyɛ biribi a ɛsɛ wuo. Nanso ɔno ara de asɛm no akɔda ne Otumfo nti, mahyɛ sɛ mɛma wɔde no akɔ hɔ. Nanso menni ne ho asɛmpa bi a mɛtwerɛ akɔ mo owura. Enti na mede no maba mo animu. Etitire no, Ɔhene Agripa anim. Na sɛ wonya hunu asɛm no mu a, menya biribi matwerɛ. Na ɛyɛ me sɛ ɛni ase sɛ mema wɔde odeduani korɔ, na menkyerɛ asɛm ko a wɔde ato ne soɔ. Asomafoɔ no nnwumatie 26. Na Agripa ka kyerɛɛ Paulo sɛ, wamma wo kwan sɛ ka w'asɛm. Ɛna Paulo tren ne nsa yi ano sɛ, mibu no sɛ ɛyɛ akrayɛ ma me sɛ mebeyi ma no nnɛ wo Ɔhene Agripa anim wɔ nneɔma Yudafoɔ de toto ma no nyinaa ho. Ne titire no, wonim amanneɛ nyinaa ne akyinnyegye a ɛwɔ Yudafoɔ mu. Enti mesrɛ wo sɛ tobo ase tie me. Masetena a ɛfiri me mmɔfraase no deɛ, sɛdeɛ ɛfiri aseɛ na ɛteɛ me manfoɔ mu wɔ Yerusalem no, Yudafoɔ nyinaa nim, na wɔnim firi mfitiaseɛ dada. Nso sɛ wɔpɛ sɛ wɔdi yɛn ho adanse a, wɔnim sɛ mefra afekuo a wɔdi yɛn som so pɛpɛɛpɛ no mu, mebɔ me bra sɛ Farisini. Na afei migyina ha na wɔbu me atɛn Nyankopɔn ba a ɔhyɛ yɛn agyanom no ho anidasoɔ nti. Ɛno ara na yɛn mmusuakuo 12 no de awia ne anadwo som a emu ɛden ma wɔn anida so sɛ wɔbɛnya. Ɔhene, sɛ anidasoɔ yi nti na Yudafoɔ toto ma no yi. Adɛn nti na mubu yɛ asɛm a wɔnye nnie sɛ Onyankopɔn nyane awufoɔ? Ɛwom sɛ yɛ mmea nso sɛ ɛsɛ me sɛ meyɔ nneɛma pii metia Yesu Nasareni no din. Ɛno nso na meyɔ no Yerusalem. Na minyaa asɔfo mpanin nkyɛn tumi no, mede ahotefoɔ bebree migu afiase. Na wɔku wɔn a, mede m'ano metu mu bi. Na metaa metwe wɔ aso hyia adan nyinaa mu. Na mehyɛ wɔn ma wɔka abususɛm. Na m'ani bere wɔn so papaapa nti, metaa wɔn koduru ananafoɔ nkuro so. Ɛno mu na menam sɛ meekɔ Damasko. Na asɔfoɔ mpanin ama me tumi ne ɛho kwan. Na ewigyina, Ɔhene, ɛkwan so no, mihunu hann bi a ɛkyɛn ne owia hran, sɛ ɛfiri soro abɛtwa me ne wɔn a wɔne me nam no ho ahyia. Na yɛn nyinaa hwehwee aseɛ no, metee nni bi a ɛkasa kyerɛɛ me Hebrew kasa mu sɛ, Saul, Saul, adɛn nti na wotaa me? Ɛden ma wo sɛ wobɛto ɔkafoɔ poma no dadeɛ kotie. Na me se, ɛyɛ wo hwan yɛ awura? Na Awurade ka sɛ, ɛyɛ me Yesu a wotaa no no. Na sɔre gyina wo nan so,
na yei nti na miyii me ho me kyerɛ wo sɛ meyi wo ma yɛ wo nneɔma a woahu me wom ne deɛ mebeyi me ho ma kyerɛ wo wom no ho somfoɔ ne danseni na mɛgye wo mafiri ɔman no ne amanaman a mesoma wo wɔn nkyɛn no nsɛm na woabue wɔn ani na wɔadane afiri sum aba hann mu na wɔafiri Satan tumi ase aba Nyankopɔn nkyɛn na wɔanya bɔne fɛfirie ne agyapadeɛ wɔn a wɔde gye a wɔgye me die no ate wɔn ho no mu. Enti Ɔhene Agripa, manyɛ ɔsoro ade a woyi kyerɛɛ me no ho asoɔden na meka me kyerɛɛ wɔn a wɔwɔ Damasko kane ne wɔn a wɔwɔ Yerusalem ne Yudea asase nyinaa so ne amanaman no sɛ wɔn nsakyera wɔ adwene na wɔnnane mmrɛ Nyankopɔn nkyɛn na wɔnyɛ nnwuma a ɛsɛ adwensakyera. Yei nti na Yudafoɔ bɛkyeree me asɔfie hwehwɛɛ sɛ wokum me. Na ɛnam sɛ Onyankopɔn di m'akyire nti na megyina hɔ de abɛduru nnɛ yi. Na medi nnipa nketewa ne akɛse adanseɛ na menka biribiara sɛ deɛ adiyifoɔ ne Mose kaa sɛ ɛbɛba no sɛ Kristo no bɛhunu amane na wɔde awufo sɔreɛ mu kan ama waka hann ho asɛm akyerɛ ɔman no ne amanaman mufoɔ no. Na oyii n'ano saa no, Festo de ne kɛseɛ kaa sɛ, Paulo, woabɔ dam. Enwumanim bebrebe abɔ dam. Na ɔse, Memmɔ ɔdam, Ɔpanin Festo, na meka nokorɛ ne anidahɔ nsɛm. Na ɔhene a mede nnam meka mekyerɛ no yi nim nsɛm yi mu, na megye medi sɛ yeinom biara huntaa no, na ɛfiri sɛ wɔanyɛ yei kokoam. Ɔhene Agripa, wogye adiyifoɔ di anaa? Menim sɛ wogye di. Na Agripa ka kyerɛɛ Paulo sɛ, aka kakraa bi na wama madane Okristoni. Na Paulo se, anka mepɛ Nyankopɔn fam sɛ aka kakraa bi o, aka bebree o, ɛnyɛ wo nko, na mmom wɔn a wɔretie me nnɛ nyinaa nso nyɛ sɛmea gye mpokyerɛ yi nkom. Na ɔhene ne amrado ne Berenike ne wɔn a wɔne wɔn te hɔ no sɔree. Na ɔkɔɔ nkyɛn baabi no, wɔsisii wɔn ho sɛ, onipa yi nyɛ biribi a ɛsɛ wu anaa kyerɛ. Na Agripa ka kyerɛɛ Festo sɛ, so onipa yi amfa n'asɛm ankɔdane Kaesarea, anka wobɛtumi agyaa no. Asomafoɔ no nnwuma ti 27. Na osii gyinaeɛ sɛ yɛnkɔ Italia no, woyi Paulo ne apɔkyerɛfoɔ bi ma asraafoɔ haso panin bi a ne din de Julio a ofiri otumfoɔ asraafoɔ kurom. Ne ɛkɔɔ Adramitio hyɛn bi a ɛbɛkɔ Asia fam no, yɛtui. Na Makedoniani Aristarko a ofiri Tesalonika ka yɛn ho. Na deɛ kyeeɛ no, yɛkɔgyina Sidon. Na Julio yɛ Paulo adɔyɛ ma no kwan sɛ ɔnkɔ ne namfonom nkyɛn ma wɔnhwɛ no. Na yɛtu firi hɔnom no, yɛfa Kipro aseaseɛ ɛfiri sɛ mframa hyiaa yɛn. Na yɛfa Kilikia ne Pamfilia aposoɔ no, yɛkɔgyina Likia kuro Mira ho. Ɛhɔ na asraafoɔ ɔhaso panin no hunu Alexandra hyɛn bi a ɛrekɔ Italia no, ɔde yɛn kɔguu mu. Na nafua bebree ne ɛnam brɛɛ, na yɛbrɛ ansa na yɛbɛn Nido. Na mframa ama yɛn ho kwan nti, yɛfa Kreta aseaseɛ sane Salmoni ho. Na yɛnam ano esan ho no, yɛbrɛ mu ansa na yɛduru baabi a wɔfrɛ hɔ hyɛn agyina yi a Lesia kuro bɛn ho. Na brɛ pii nya sɛeɛ, na mmuadadie brɛ no atwam dada nti nsuo anifa nyɛ no, Paulo tuu wɔn fo see wɔn sɛ, Mɛma, mehunu sɛ akwantuo yi kɔyɛ sɛdeɛ amanneɛ ne adesɛeɛ bebree bɛba mu. Ɛnyɛ adwadeɛ ne hyɛn yi fa mu nko, yɛn nkwa so wɔn bi. Nanso asraafoɔ ɔhaso panin no gyee hyɛn kwankyerɛfoɔ ne hyɛn wura no dii kyɛn deɛ Paulo kae no. Na ɛsiane sɛ hyɛn gyina brɛ hɔ nda hɔ yie sɛ obedi awɔbrɛ wɔ hɔ nti, wɔn mu bebree kaa sɛ obetu afiri hɔ nso akɔhwɛ sɛ obetumi akɔduru Foenika a ɛyɛ Kreta hyɛn gyina brɛ a ɛda kɔ atifi ne atɔeɛ ntam, ɛne anaafoɔ ne atɔeɛ ntam, na akɔdi awɔbrɛ no wɔ hɔ. Na anaafoɔ mframa firi aseɛ bɔɔɛ no, ɛyɛ wɔn sɛ wɔn nsa ka deɛ wɔde sii wɔn anim no, na wotu sɛkyɛ nam ano a ɔbɛn Kreta.
na bio ankyɛ na mframa kɛseɛ bi a wɔfrɛ no atifi apue mframa faa Kreta so bɛbɔɔɛ. Na ɛkyerɛ hyɛn no na ɛntumi nhyia mframa no yɛma no twee yɛn. Na yɛde mmirika kɔfa supɔ ketewa bi a wɔfrɛ no Cloud aseɛ no, yɛbɔ mmɔde ansa na yɛsosɔ kuro no mu. Na ɔmaa soɔ no, ɔboa ma ɔkyekyere hyɛn no. Na osuro sɛ ebi a ɔbɛkɔ akɔhwe anweatam no so nti, ohwam hyɛn dua no, na ɛtwe wɔn saa. Na mframa no bɔ dendenden deɛ kyinkyini, na deɛ kyeeɛ no, wɔtotoo hyɛn no mu nneɛma gui. Na ne nansa soɔ no, wɔde wɔn nsa totoo hyɛn no ho nneɛma no twenee. Na nnafua bebree na owia anaa nsoma mpue, nso na mframa a ɛbɔ yɛn nyadewa. Eti yɛn nkwagyeɛ ho anidasoɔ nyinaa yirae. Na nna bebree twa mu a yɛn nidie no, Paulo sɔre gyina wɔn mfimfini kaa sɛ, Mɛɛma, ɛsɛ sɛ anka mutie me, na yɛmfiri Kreta a mehunu amanneɛ ne ade sɛ yɛyi. Na afei mitu mo fo sɛ, momma mo bo ntɔ mo yam, na mo biara kra anyera, gye hyɛn yi. Na anadwo yi, Onyankopɔn a meyɛ ne deɛ, na mesom no bɔfoɔ bɛgyinaa me nkyɛn kaa sɛ, Paulo, nsuro, etwa sɛ wokɔgyina Kaesare anim, na hwɛ, Onyankopɔn de wɔn a wɔne wo nam no nyinaa kyɛw. Enti mɛɛma, momma mo bo ntɔ mo yam, na mekyie Onyankopɔn mi di sɛ, ɛbɛyɛ sɛdeɛ wɔaka kyerɛ me no. Nanso etwa sɛ yɛkɔgu supɔ bi so. Na dadu nenan duru na yɛdi akɔneaba aduru apo soɔ no, ɛbɛyɛ da suom na ɛhyɛn no mu adwumayɛfoɔ no huu sɛ wɔbɛn asase bi. Na wɔtoo susuhoma, na ohuu sɛ esi abasam aduonu. Na wɔkɔɔ wɔn anim kakra no, wɔtoo biom, na ohuu no abasam dunum. Na osuro sɛ ebi a yɛbɛkɔ akɔhwe abota bi so nti, wɔtoo asɛkyɛ nan firi hyɛn no to twɛn adekyeɛ. Na ɛsiane sɛ na ɛhyɛn mu adwumayɛfoɔ no hwehwɛ adwane afiri hyɛn no mu nti, ogya a koron no mu too po mu yɛɛ sɛdeɛ wɔkɔto sɛkyɛ afiri hyɛn no tiri nso no, Paulo ka kyerɛ asraafoɔ ɔha so panin ne asraafoɔ no sɛ, sɛ yɛn mu antena hyɛn yi mu deɛ a, munnya nkwa. Ɛna asraafoɔ no twaa koron no ntampe homa no, na wɔmaa no hwe aseɛ. Na deɛ ɛbɛkye no, Paulo srɛɛ wɔn nyinaa sɛ wɔnnidi, na ɔkaa sɛ, Dedu nenan ni a moatena hɔ adi mu ada a momfa biribi nka mo ano. Enti mesrɛ mo sɛ munnidi, na ɛno nso bɛgye mo nkwa bi. Na mo biara nwi biako mpo ntu mfiri ne tiri so ntɔ. Na ɔkaa saa na ɔfa paano no, ɔda Onyankopɔn ase wɔn nyinaa anim, na obubu firi aseɛ dii, na wɔn nyinaa botɔɔ wɔn yam, na wɔn nso fɛ bi dii. Na yɛn a yɛwɔ hyɛn mu nyinaa yɛ akra 276. Na odidi mmeeɛ no, wɔtoo aduane no gu po mu ma hyɛn no mu yɛ hare. Na deɛ kyeeɛ no, na onnim asase no, na ohuu dɔndɔn bi a ne mpoano da fam. Ɛno mu na osusuw sɛ obetumi a ɔbɛtwe hyɛn no akorɔ. Na otwa asɛkyɛ no ahoma mu gyaa mu gu po mu, na ɔsanee akyerɛkyerɛ kwan no ahoma. Osi hyɛn no anim abrana ma mframa a ɛbɔɔɛ no pia kɔ mpoano. Na ɔkɔpem nsuom anweatam bi no, wɔde hyɛn no kɔtaee, ne tiri kɔtimii, na ɛkaa hɔ pintii, na ɛtoɔ deɛ asorɔkye a na ɛbɔ denden no guguiɛ. Na asraafoɔ no tu agyina sɛ wɔbɛkum nneduafoɔ no, na obi annware anwane. Nanso asraafoɔ ha so panin no pɛ sɛ ɔgye Paulo nti, wɔammoa anyɛ deɛ osusuiɛ no. Wɔhyɛ sɛ wɔn a wɔbɛtumi adware mfa wɔn ho ngu po mu ka ne nsi fam. Na wɔn a aka no deɛ, ebinom butubutu ntaaboo so, na ebinom nso butubutu hyɛn nnua asinasin no bi so. Na sɛdeɛ ɛyɛɛ na yɛn nyinaa nya nkwasi fam no. Asomafoɔ no nnwuma ti 28. Na yɛfiri mu firiɛ no, ɛno na yɛtee sɛ wɔfrɛ supɔ no Malta. Na ɛhɔfoɔ apɔtɔfoɔ no yɛ yɛn adɔe a wɔnka. Na osuo a ɛretɔ ne a wɔn nti, wɔsɔ ogya gyee nyinaa. Na Paulo boaboa maboa ano de gu ogya no soɔ no, ahuhuro no nti, ahurutia bi firi mu bɛban kyeree ne nsa ho. Apɔtɔfoɔ no hu aboa no sɛ ɔsɛn ne nsa ho no, wɔsesee wɔn ho sɛ, ampa ara,
onipa yiye wudini a wanya nkwa afiri ɛpo mu deɛ nanso awerɛtɔ nti ɛremma no nya nkwa. Na ɔpetee aboa no to ogya mu nso hwee anyɛ no. Na wɔn deɛ anka wɔn ani da so sɛ ɔbɛhonhom anaasɛ ɔbɛhwe ase awu mpofire mu. Nanso ɔhwɛɛ na ohuu sɛ biribiara nyɛ no no, ɔsesaa wɔn adwene kaa sɛ ɔyɛ onyame bi. Nso ɛhɔnom ara na supɔ no so otitiri a ne din de Publio no asase wɔ. Na ɔgye yɛn hɔhoɔ nansa hwɛ yɛn yie. Na ɛbaa sɛ na Publio n'agya da hɔ yare huraeɛ ne konkurowa. Enti Paulo kɔɔ ne nkyɛn. Ɔbɔ mpaeɛ de ne nsa gu ne so saa no yareɛ. Yɛyɛ akyiri no, wɔn a aka nso a ɔyare supɔ no so no bae ma wɔsaa wɔn yareɛ. Odi yɛn ni pii, na yɛfiri hɔ korɔ no, wɔde nneɛma a ehia yɛn no brɛɛ yɛn. Na abosom mmiɛnsa akyiri no, yɛsi Alexandra hyɛn bi a ebedii awɔ brɛ supɔ no mu a ne sɛnkyerɛnne ne ata no mu kɔe. Na yɛkɔgyina Sirakusa no, yɛdii hɔ nansa. Ɛhɔ na yɛfiri Konton koduru Regio. Na dafua akyiri no, anaafo mframa bɔe. Na de akyiiɛ no, yɛkɔduru Puteoli. Ɛhɔ na yɛhuu anuanom bie, na ɔsrɛ yɛn sɛ yɛntena wɔn nkyɛn nanson. Na sɛdeɛ yɛkɔduru Roma nie. Ɛhɔ na anuanom a ɔte yɛn nka no firi behyia yɛn Apia dwa mu ne akuraa bi a ɛde nsadan mmiɛnsa. Na Paulo huu wɔn no, ɔda Onyankopɔn ase, na ɔmaa ne bo tɔɔ ne yam. Yɛduru Roma no, ɔmaa Paulo kwan sɛ ɔne Ɔsraani a ɔhwɛ no no nkɔtena faako a ɔpɛ. Ne baa sɛ nansa kyiri no, Paulo frɛfrɛ Yudafoɔ atitiri no hyiae. Ɔbaeɛ no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Anuanom, maanyɛ biribi mantia ɔman anaa yɛn agyanom amanneɛ deɛ. Nanso wɔkyerɛ me Yerusalem de me hyɛɛ Romafoɔ nsa. Na wɔn nso, wɔhwehwɛɛ asɛm no mu no, wɔpɛɛ sɛ anka wogyaa me, efisɛ menyɛ akunnie biara. Nanso Yudafoɔ kasa tia enti, na etwa sɛ mede me kɔdan Kaesare. Na ɛnyɛ sɛ me ne me man wɔ nkuro bi. Afei yɛn nti na mefrɛɛ mo, sɛ mehu mo na makasa makyerɛ mo. Efisɛ Israel ni da so nti na wɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn yi agu mi. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛdeɛ yɛnya ahonhoma biara mfiri Yudea, nanso anuanom mu biara ma mɛbɔɔ kaseɛ anaasɛ ɔmɛka ho asɛmmɔne bi. Na yɛpɛ sɛ yɛtie deɛ woaa wɔdwene, na fikusɛm yi deɛ yɛnim sɛ ɔkasa tia mmaa nyinaa. Na wɔhyɛɛ no da no, nnipa bebree baa ne nkyɛn faako a ɔteɛ hɔ, na ɔkyerɛɛ wɔn aseɛ di Nyankopɔn ahenni ho adanseɛ. Na ɔde Mose mmara ne adiyifoɔ no kyerɛɛ wɔn Yesu ho nsɛm no firi anɔpa kɔsii anwummerɛ. Na ebinom gyee deɛ ɔkae no dii, na ebinom nso annye ani. Na wɔn ano ankɔ bɛnkuro mu nti, wɔkɔe. Nso Paulo kaa asɛm baako sɛ, Nokwasɛm na Honhom Kronkron nam odiyifo Yesaia so ka kyerɛɛ mo agyanom sɛ, kɔ ɔman yi nkyɛn, na kɔka sɛ, ɛteɛ deɛ mobɛte, na monte aseɛ, na ehunu nso mobɛhunu, na monhunu mu. Na ɔman yi akoma apirim, na wɔmfa wɔn aso nte asɛm yie, na wɔamuamua wɔn ani, na wɔamfa wɔn ani ehunu adeɛ, na wɔamfa wɔn aso ante asɛm, na wɔamfa wɔn akoma ante aseɛ, na wɔannane na mansa wɔn yadeɛ. Enti munhunu sɛ, wɔama wɔde Nyankopɔn nkwagyeɛ no akɔma amanaman no, na wɔbɛte. Na ɔka nsɛm yi no, Yudafoɔ no kɔe, na ɔgyegyee akyinnye pii wɔ mu. Na mfie mmienu kusuu na ɔde tenaa ɔno ara ne fie a ɔfa mmienu mu. Na ɔgye wɔn a wɔbaa ne nkyɛn nyinaa ka Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Na ɔde nam nyinaa kyerɛkyerɛ nneɛma a ɛfa Awurade Yesu Kristo ho, na obiara ansi ne kwan.